Yeah, no. Any idea to mono ne bafamwa. Thank you for ya almost said them no. On the Pia Babonton. Right. And not almost a bind accommodation Tibano aso almost a machina. On the Pia Babonton. Abba was at the Abbey Ayasa. I'm almost so almost them Ayajo. And I must them Ayamote. Yeah, the Mount Garden, Abbey Fitendia. Right. And the American say, Yadabayaki, our Takwana so far. And in effect, a buying announcement a why ye any arrangement or the egu akwan no ebe increase universal access and coverage to healthcare. Yes, ebe pejapa you mean say ye ko ye in 2024 no obefre the namaka ye nipa na say ye ko so enyamo efike ye nipa ne wo say abia no ne bona aba from nipa ne wo say akwanya me de ko ayasadia no eye simple na say e wo from a obetu nika owa ye kan tabi e say kwasiana ompe Adea efo nipa dia ba Adea efo all things be equal oko jam na okoto Adea ne ka cho say Adea we one city mako enye papa akuse papa by the same price na okoto the papa no and to say abande say na ba no nipa bia go say oh me kwa free Adea me did say nipa obabi bia obi bia wo bia beto nika ba okay the dama next a year ye kokko wura no attendance to mental health conditions no that cost because people pray yare a omo dem a omo yi omo wadi last time me go ka say the draw almost a coach omo yare nanso listen say omo nya kwanya awo sadi we no e mo tifie but akwanya we ba omo say coach na do coach na aba abaja apomodin ana ayata e wo ba dia omo form mo te yese yade we aye bi nkomo. On the average, Osha, the week bia nipa eba ayaresabia efa mental health hono ejina saying. Oh, me facility here, like I say, the bia atoda me say nipa 11 a day. You are 10, you are 8, you are 7. It's like I say in a week, you know, you don't want nipa 28 and after 30. And I say, you have 35. You need that in the week, you know, make money in the pata. I want Nkoranza particular. Yeah, me wo. And Nkoranza also, and yet, since I just Nkwana, you say, you may idea. I know. Yo, Bruno Baby, and I say, young crank is in the bra. Yes, yes, Uncle Francis, and Nkwamiya at 34, 30 years. Other is between ya 20. In all week, you need to manage any pata 120 and that's 115. Yeah, it's a show more Nkoranza the whole week. And what does it mean? This figure out there today, what does it mean? Does it mean say nipa do drona e wo adwum yade no e dɔɔso wɔ ha? Yes, e dɔɔso. We are making a kra no me am a coach, but me change the bishop bit me abo. And my guess and not me na me de margin akase there yes but me akasa me dey 34 dey me tia de me 13 work ase we can make money about 34 and 35. And it is often average. Yeah, they can say, right. Yeah, because falling into mental conditions. Okay. Right. And the Adea na yenye wa boy no si de ma me so Adea na obi ya obebo ne ho ban na onkonya bi Adea na obi ye nso a ebepia no amana kwakonya adwemu hawo. Right, but as I say Adea make an ye ka apomodin church bank ma me start free ho. Yeah, me kan to see are free no. E be tu mi ka na ya ba be service. E nya nye free because e nya charge dia 2024. Na Yama obi betumi ya obetumi anya adwumu yade a emfa no ma ayasabia ene se ye warefo e wo fie ye oba warefo me de ma warefo ma men tete me yire o tete wo yire o tete ukuna obetumi anya adwumu yade right apen so the wo ye nipa e wo fie na o de nyama de be ahihyew o de nsam hyew o de asendi aba e wo pia aso asendi aba ne wo pia yo nipa be bro tene de asemba mi tin jama nka sa nyama na ya nyama emre a o chiko mu no obetimi
ama mo ya adwemu yade right and this is how the message say e ya bo mo de na ka e say emwa ni panti na ni pa o demra o ka wa asem no obenya mwa obi betumi aso asem e betumi akasa akiro e be ni pa akasa akiro no na wadwen e free how o wono so afenso bi e o obi na te o de ewi na o so ba no ma ye be koso ahye o kran ye tu fo say wi enya de ba obi ka de wi modama o dada anate odi ho fel wi e modam ana obi ka to say ensa nom so e mani pa nya adwemu yade a oboa ensa mani pa nya adwemu yade e ji say o wa sa suban we ni na anu a ye be tu fo say en class en fa sa suban we en show won kan cho say owo bi ade obi ana wu ye ba na wa dina kwa say na wa be sent magu abonten ye ni gba te ba busuam ye ni gba te ba community e ma ban so e boka e abuja a wana otie ya na boy eno no nsan ya nkrofo no mu yi yes o wa akọ obi a mani pa aje tini say akọ obi a akọ obi a ewe ni pa jima etimi say ni pa jima akọhọ ewura ni pa dum etimi say adwene no yes say adwene pa say obi be tie o na say o tie ni ya say omo amu no mo nta no ana so mo sha tie no mo nta no I refrain and was one of the signs of mental condition. And I say, Nema extra adrenal, not more than air perform. We any power no man rate Finema, Charles say how ya bargain. We any power no man pentacodibia, how ya bargain. We any power no man not up before Bata, how ya bargain. And this animal in a sign another. Okay. So that now the margin how ya about because of she finding another bobia neighbor. Right. Where there wakans where we in Sunday I would be we bufo so na memisa obi anebu efu pi so no or how ya ba na dwemu ana abufo be adwemu ya de make us say ye obi wo a ne bufu a hwe wanye bone ana wanye adedi a nipa ni wa ne ho nto no adwemu ya de. Right. Obi wo ne bufu ya se wan fast kana ntwa nipa bia ontimi ntrase. Ye odi be bere a o ma ware a o mo wo fi a se oni ni ku enya ntokwa oni ni nya ntokwa na se o ma to electrical gadgets ya na tigi wo dem wo ana tigi wo fi wa o ti fa fi wa na de na toy. Mobile phone ko ti mobile phone fi wa na mobile phone na toy. Ti ni wa fa no dia fi wo ready no fa no dia fi wo. Wo gugu do de. Nya ya di mu ya de. Adea o tin to me eya enso ni pani o fi se dia obeyama okunu nani a ni ade na wato no ebra gofu no ina fa se adwemu ya de right yes. Right na inside ya uka ye na asem ye ma hyem kakra ni ntam ye ma hyem ni ntam ye ma hyem ne se eno nso eye available baabia a obia fa ntamu bia obenya nsan to ene na ama me ye mu ahyeme se nsam timi ma ye adwemu yade de a ade na nde oman no ya ye nhwe ha ma tokro bia mu ye to nsa wo hoyi na ka me bompa de kanya me nya do one day that for be yen fa band en to se de ye de band e ba to se gare so no na amwa na nsana ho de a e wo se German so de no ka e me from kakra na ka me mpa ye no no e de yentimi nja anum kura po na nka so be kakra because so be ka ya e me bi atwam no na job na amanfo no mpa na abati ba atwam se no bi atwi but then e hunu sa ya se o mate emrada to so ti se emrada to nsa so a e be wote e mu be prince de ne ye hunu no but this time say enne yon fa de bi anto so su bi anto so ntino obi asori ya na oyiri obi asori ya na oyiri uwe mba je ko no bi no apetisi ni baba ko no oni ade bi ankrata bia je se o ka akwanya ma no se o ti no apetisi no apetisi because emre bi anto tino no and the mraba de mrada to ensa no so a e gidi se ka ni ma ya ye hu bebrebe no aso ba ke ama adwumu so atu etna ni ma ama ni ma akonani e wa ya tetna yo nana ma ye na wase anopa ni nkoma no ye di yo abusafo ene a wote ye eye nana yakusi oye psychiatrist oye psychologist or senior staff nurse e wo St. Teresa's Hospital Nkoranza
yɛn no kodi nkɔmɔ aban ayɛ announcement said every 2024 ɛkro ɛyɛ ade a wɔn a ɛwɔ adwene mu yadeɛ no wɔn kɔ ayaresabe a aban health insurance no ɛbɛtua ho ka then ɛno na yɛdidi nkɔmɔ kɔgye na ɔsɛ yɛyɛ paa san sɛ nipa dodoɔ no wɔ adwene mu yadeɛ na ɛkanti anasi kasɛm ti no wɔn ntumi nkɔ ayaresabe nti ɛba ne sei no ɔwɔ anidaso sɛ ɛbɛma nkrɔfo bebree timi akɔ ayaresabe na yɛahwɛ wɔn na ankɔgye nsamu nti nkɔmɔdie na mu na yɛka ya na ɔde bɛsi nsa so ɛna ɔka sɛ nsanom ɛnso tumi ma adwenemyadeɛ ɛba nti ɔsɛ obokorafu bebrebe a ɛyɛ adwenemyadeɛ nti uyo bi a obotafu paa wɔsɛ okɔ nana kusi hɔ na yɛboa ebi kasa kyerɛ na futuo ne adunum ne ne keka ho a ebetumi aboa bansa de ne nana ɛyɛ mwanwa sɛ yama ho kwan ama nsa so ene ufa tokuru bia ma yeton nsa wo ho nti sɛ ha ya adwen de sɛ ya adwen de a adendra aban so aye nhwɛ ha ma bepem sabe nya aban we asɛm na meka o meka aban a meka Ghana aban bia a waba because kama sɛ adwuma ba ko a ɛfo krom apa yɛ nsaton ɛno no de wonhia hwee ne hanse wanya sika kita na wakɔ storm na akɔtɔ bi me chiri sɛ sɛ ma ya adwen mu yade de a wɔsɛ yɛpɛ ho biribi na yɛka san sɛ adekye ebedi bronya yi nti na kyerɛ sɛ ebedi bronya we nkrɔfo bebree anya yi bibia wɔ hɔ but wo de sompa kyɛde no yɛgyinam anɔpɛ nti ma yɛnsrew na yɛnkantro wadwen mu sɛ nyame yɛ adom ɛnɛ na wɔtwe pɛpɛpɛpɛpɛpɛ anɔpa sabere na kuruyɛ ni adane ɛni dane no nyina anya ne bɔne so anigye nko a akunafo bɛgye wɔ ma kyɛde ɛde akofie akɔdidi ɛne abusua ɛbɛtena se enti bronya bere wei obia ne ɔde awerɛho bɛdi bronya no obia ne ɔde esu bɛdi bronya no woyɛ okunani watwere wudi nko ade a ka wakoma to yam ubenya wakyɛde kakra ɛde afiri sompa anye bie koraa no bronya dana yedidie no de wo ne wo ma monso mbenya biribi adi ɛwɔ hɔ ɛnom ne nyinaa yɛ akyɛde a sompa 90.7 sompa 98.9 sompa 93.1 ɛna sompa TV a ne nyinaa hyɛ Tara One Media ase no yaka bom na yɛhwɛ endo hwɛ nipa dodo a Tara One Media ɛyɛ sompa hyase no bronya bere bɛma wɔ mo akyɛde a wotimu sa ampa sompa no ba sɛ obɛsoma ampa esan sɛ ne nipa o ma mienu miensa koraa no bronya wo hwɛ wo a eden na nipa dodo a yɛhwɛ wo mo Nkoranza nipa bɛboro ɔhane nachi nipa dodo yɛhwɛ wo mo sunwane nipa dodo yɛhwɛ wo mo okuma se wotimu sɛ Tara One Media mpanifo nyame nhyira mo moayɛ ade esan sɛ ɛtɔ da bi a enema sei ene ma oman ne abrabɔ etimi ewie pɛyɛ ɛwɔ asetena emu akasima miensa maestro tena se na yɛ de sports no abrɛ na mom sompa kyɛde no pɛsɛ otua osika ɛde boa bia ɛyɛ 0598 559 802 0598 559 802 na afei watua osika ɛde atom edi na ɛbɛba no Tara One Media anase Blessed Foster edi mienu we hunu mu bia no ano no Tara One Media ana Blessed Foster eno uhunu mu bia eno no akunafo akyɛde no ene na wotwe ena ye kyɛ akunafo ade enti ubetindo de aba bɛka ho wo entoma wo atade wo mpaboa nkwada ho nneɛma nkwada de di bronya biscuit drinks ahodo balloons ne saa ne ma ne nyinaa ubetindi bia ba na omo de akoma womo emma onuane e won chansen mu milo sardine tin tomatoes mackerel ahodo ubetindi ne nyinaa bia ba ye beje bia na wonni bi wo bayire nyame ahira afi wo bayire boye akese a watu ahyefom se wo de bedi bronya no yibi bra ye mfa nkyɛ kunafo ibi na nyame be hirawo wafom no ba ye bia wani wagina na kama na pesa ode ba no wo de ba be kan ho a ye de beboa wo de ye sika nso asa de medical aka dada no 0598 559 802
0598 559 802 na watua usika ede atom enipa bi edi kan aba abeboa bi da bia yebo wo mu din da wo mu ase enye wo mu atua bi na ebinom atua bi ebinom de ekọ mobile money no so ebinom so ede aba adwuma mu ha na ebise maye mo wo mu din enti wo no saafo no ye mo wo mu din enti enipa te se Rose Amwatema waba abeboa bi Adobia Salina abeboa bi Sister Salame waba abeboa bi Navis Media aboa bi Akua Regina Yera Jima Johnson ono so aba abeboa bi Sister Brago Janet abeboa bi Sompa chade no so edwirafo aba abeboa bi edwirafo nyamenhira mesa yata ene mesa dumo nyamenhira mo papa omo aba abeboa bi Sadia Amidu abeboa bi Yera Ofori aboa bi Yonkodo Bank aboa bi Ma Grace ono so aba abeboa bi Sister Efia waba abeboa bi Nrate sana ye no di nkomo ante yapokua waba abeboa bi na afe Amalia Wachewura ono so aba abeboa bi safo enyina no nyame mmoa mo nyame nhira mo omie bi apono ne akwan foforo mfa mawo ne ane de ye abawo ne ane de ye adwuma sam ne ane de opese anamontuo bia ede mpuntuo ne nkankro ebeba no nyame emfa emamo nyame mmoa mo papa na abrabo nsimu ye afeda sesabre na mo nsa no adwuma ye afeda sesabre na mo ma ye afeda sesabre de ope nkwane nyame ama ne bi de ope awo nyame ama ne bi de ope customers na nyame ama ne bi na ope so tu kwankwa abroche na nyame ama abiebie kwan mmoho mese visa no okona ye de stamp no si abronyine no obesi stamp no ase na ire fi ne ho obesi stamp na ade ese ma onfie be mi no obe ma onfie aduo no mfie aduasa visa no de ama eye wado ye ntia urade mmoa na emra musa emfa mawo mo amodi kan bi no mo nso omanya adwen aka na awotwe pepepe ye wo enne ekopem ukuada ebe sanse enne na awotwe na ye chaade no nti efiri nne ekopem ukuada ebe misrew yebi nyame beboa wo yebi nyame beboa wo uye bia awrade nso be kai wo uye bia awrade be connect wo uye bia awrade be bie odonfo bi kwan ede amaw uye bia awrade enhyira no ebi be kan wo se nhyira ne mobrohunfo na won obehu omobo sabrabo mu ye den se den yara wado ye nti awrade onyo mada my enkofa sports no na ye ba ye be de sompa achade onko master good morning legend na apom te say adomni ahomobro ye ho ye da nyame ase bia de dem afeno kekan ko na wie ye matches ahodo e wo ho leagues ahodo e wo ho news e ba e kire say legend me da say anopa mi enchia Ghana for Nkoranza man ene Bono East baby Sompa dru bia na anopa right na enya bono so ni say Adea Akye is all about sports especially all updated ones and run adube pim sabri ebobode bano na ya jepene ne dia ba betudwa na enra okopie mo the continent of Europe ya dey say UEFA Champions League, you know, last round of matches set me so group stages ya dia bana we ya hono mo qualify to the knockout stage which is 116 and ya hono mo kwa akobo Europa League and so Europa League be so UEFA Conference League e ba so ni nyina na ya mu update e ba enu achi coaches ni bia kasa ya dia honsem e ba teams ni bi ye bad record pa especially Manchester United. Yeah, the honsem eba from 2012, 2013 up to date. Omo performance in Champions League. Saying it here. Yeah, the mu breakdown eba. E wujumadi no so legend. This is many money abo ano nano pa ya. Yeah, the eba. Oba Ghana so a. Watchna. Yeah, they say Ghana Premier League no start. Samuel Nkum akoya ade be otakra de mpetemu. House of folk players me no. Unsa finish so. Said ye sompa for ye guso aye tutu ye di players ni bi so ehunu sampa no guso ya doye de ma some orphanages e ho ye di munchire mu ni other pictures ahodo nyina ye ba na no pay maestro ye beda ase bebre na ye na ye homra na afa ye mfa nsam no engu form
tip of sports and yawaja December bosmini da etosu edu and ebra so see atenase na no pay na dwumadi a yato ne din tip of sports yede ba edeba beso yete fo nsema do opi na no pay yabo abo no yede eba ewo dwumadi no so che no so se yatenase latest all updated stories no ha and on sa etimi account de na bibia no enso etimi aye kama voice no form na no pay dem ni nyina no se weda no adwuma enti eba no sa na de atemi na che se etimi atu adwumadi no so na bibia enso etimi aye kama ero nti ebewram na che se all updated stories a wodo no yetimi enso de aba na no pay na bibia etimi aye kama no pay production team no very very solid papa I get unity ni nyina no still oguso attach onim se ma me dafom ti aso share wo fie nso unity attach obo production team systematic ada Roma Sompa 90.7 FM on Facebook Sompa TV on YouTube no dwumadie no loud and clear wo hod ma oko na wakobu ani akohoma na no pay na bibia no enso atimi aye kama on quickly yemram na update ahodo a eba no yemfa ntudwa na bibia entimi enye kama na onim se ya de se MTN FA Cup run of 32 ya de se mpanyifo nya the fixtures no aba bonten na okopiema notable once woman no say na hye no so esi etie ya de se club and Didi Koforidia fie All Stars ebetimi abo Vision FC Heart of Lions ebo Dreams FC nemom hye no so say Dreams FC eni susu bribi bebo de beri ne no betimi akwakohia kwando Heart of Lions no matimi ediabo ani Accra Athletics FC womo ebebo Ho United Sasuna Club and team enso Didi Koforidia Sahi United ebetimi abo club and team enso Legon Cities and what Nania FC ebo Great Olympics Sky FC ebo Midiema not just a club on the team Elmina Sharks woman team abo Swadro All Stars and Ankane Gamba All Blacks and no and what you benya Babiani Gold Stars Omo Bokrobia Kumasia Sante Kotoko Soccer Intellectuals team abo Fija Soccer Academy not just a club on the Didi Park Academy team abo Bichem United Yebenya Brikum Chelsea womo Bafo Soccer Academy and what in Swaterman FC ebo Young Apostles Brikum City FC ebetimi abo club on the team Eretano Bofa Kwansu Iri Pebre Wapa West FC ebetimi abo Real Tamale United not just a club on the team Kasaligu Arrow Ehes womo enso etimi abo Carrera United ewa Aliu Mama Sports Stadium we nyina no matches ahudo ebetimi atodwa run of 32 ewa MTN FA Cup num na hye so ukopiem ewa club on the team Accra House of Folka womo players mienu womo boadwuma abrantia on the team enso Ndwandi woni abrantia on the team enso Eric womo mrantia we mienu nyina no womo atimi abomode Albert Ndwandi ene Melford on the team enso Otenga womo kopiem ewa Sakumo no children's home na chesa doye ene womo atimi akoya ma sabi mofra na womo maame omuni maame na womo eni papa no wo join show na Sompa be drinks kakra cooking oils ahodo emo ewo hobi ena mrantia ni mienu abomode enso de akwakoche orphanage se afene kora wiye womo nye na chesa womo so nyame ya adum na chesa 26 no duru ha amanfo wo fufuo na ebi mu no amo no na yentimi no ano so eni na bibia entimi enya kama eno nti eno kakra House of Folk omo place no womo enso atimi akoye ediama children's home eno enso Sakumo na yere ho nsem no enso atimi atodwa na no pai ewo dwumadie no so na brantia ne din edi Samuel Nkum update have been said can na no pay and it's okopima brantian X Income Foundation football academy womo takrade mpatemonra brantian etimi kopie ho e ma chese kasatre otimi ko 2 plus nefo e de nyoma p items p na no enso etimi koma mo update fra brantian din e Samuel Nkum join show na Sompa 90.7 FM so obun sampa Samuel Nkum abone cap no kama black and wagine t-shirt black kama and on ne entourage womo enso etimi akopie ho womo hwese ndi kasaro betimi akoso na young players no mo ba no yetimi area futuo kama enso etimi edi amomo na the legend na meka the legend unim say ba swagger ono ena president panyimpa din kwamna ye boa papa we metere nka na mo class 3 ene ogusu edi ntintima ba GTV sports highlight eho eno di nkwi na the legend akasa legend si yemfa nto so we krobia kumasi asante kotoko play near friend Richmond Lamte no was say abo ene say kobase kis shooting ko Afcon la Côte d'Ivoire Nasa apprenti and Didi Richmond Lamte and Timian Kobia was winning the coach in Ghana Mamma was sitting in answer Ba Melford away elbow our Ghana Premier League no was here so when he and Sassia Catro and went to a Cup of Nations Ghana young somewhere ban 51 in terms of creativity ya lucky pa now better Richmond Lamte will fear dia was in Yamian no crane coach no when you made one party out of my way more and no I am command the legend Kwamna Boa one any the host our GTV sports highlight Panimpano and sweating area to jar Yeri 7 Urban
asem ne yetiawa Richmond Lamte to AFCON operation na start nipa oli tino the legend Kwamina Yeboah wono ena na ewo timi elite na chesa branch and did Richmond Lamte kotokomofo Dynamo wonim sa branch and did Justice Boedwa Gades okoye no a branch and did Richmond Lamte ena chesa ne sign no yetime diamo no ene Danlad Ibrahim mo ene captain team no ma bibia timi yakama ene mpanimfosi ne was a Cup of Nations no nyame aduma ka lot less than 1 month e was Richmond Lamte enso timi kobi no timi kokko adwuma e de ball my kronkro Ghana no yenkoma panimpa no enso re to Janano on this note yemfa fisem no ensi na yemfa se da PSC ne bi emma ya boafo ma daruma yatena se nano pe de nsem no enso etimi abana Joycam Company Limited Joycam Company Limited and I said Joycam roofing system magato say dan de wasi awie fiewura de aka eyemmoso na o boso na wunya abotra boso yi na bibia etimi aye kama IBR IBT SSLA ni nyina no onse etimi aka bi shingles and secular no wonse ka bi Joycam roofing system nano pe yi na chese o de abodan no so na bibia etimi aye kama magato say company we no be estimate na mawa eya na ne bo no eye fala anya de say wo giska bi ampu na wo be estimate no enso etimi e diamond dan no be boso dia. Now we have Joycam roofing system omachi akwai and I say Joycam Company Limited now you ma din sawo so ye be bo na bibiano enso etimi aye kama e de ama sunyane ne mpatem wori wani ebetrim e Polytechnic Road oben VR no saso na golf filling station no woni no edi animhwe ye pa woni ompanyimfo be kom na makosi nkonwa na yetimi abo na bibiano enso etimi aye kama eno achi wori wani echemo otechimo ne mpatem Hanso Brigade brono no so kuma se kwan kwantempo no so e na obehunu e Joycam roofing system na ne mpanyimfo din sawo so from Panifona Munin Common 0540 125 819 0540 125 819 or for Joycam roofing system on Penning Form not Madin Sawaso Yabana Dino Yetimia Boso Kama Etimi Ediama time about Mr. Newojaso a boy Juma Papa Bomodina Kwajibi when Makajo Brunya Neba and malaria fever and Kama Kono Dienshe Bomodina Copa time about Mr. Nebi and no any bit to me about Nabi Pia Timi Ayakama a draweno Makacho se food and drug board a jatum na yahwehwema hu sampa eboa mani papom de agina brane eno ntia no pai oko na wakwa akogibia no pai wasori wo pese nka wo kwa adwuma ntempa nanso honam ya emma okwan ni nyina ne se malaria ne bi yaba mojanum kona kope time ba Mr. ne bi na bobo ebeboa na nhyehyɛ na timi akoyi enso atimi adiama eno achi eboa na chese ne wadum atumi adahom na watibia di na bibia atimi aye kama akra bi beka se loss of appetite wo de no na kope time ba Mr. ebeboa na bibia atimi aye kama enso edi ama pharmaceutical shop license eba shop ahudo nyina no okwa won sabeka time eba Mr. Bi na watimi abobo na bibia enso atimi aye kama edi ama eno achi wo frɛ 0244 417669 0244 417669 wo frɛ time eba Mr. Mpanyimfo na matimi edi nkomom yebeboa na bibia no enso atimi aye kama nano pay atimi edi ama ye den wa be ba ye ramu amanone na ne nsema eba na no edi pa ye ramu ba ye ba ye the latest ni nyina no eba nano pay. Ukopimo the continent of Europe Adea say Europa Champions League and etimi ebaso na matches ahudu etimi toja round 6 no Adea say club and the RB Leipzig wo motena fie to atena ne no ema young club and the young boys esi ada braka bako Kraven Zexda etimi bomodin to atena ne no Man City to atena ne miensa enso etimi edition Atletico Madrid SS Lazio led by Mauricio Sarri na papa nyimpa ne din El Cholo Diego Pablo Simeone wo chere sampa woni panyine beko na enso widiem ni nyina no so mo bom atena no makoma SS Lazio from Stadio Olimpico mentimi ansiara braka Celtic Bobo Kono tena Scotland wo mo to atena ne no ema final from Netherlands wo mo siara braka bako ewa Signal Iduna Adea Paris Saint-Germain eto atena ne bako ema club and team enso Dortmund wo mo enso timite saka no Newcastle United na St James's Park ema club and team AC Milan na new mechanic no wo mo etimi siara braka bako sa game no Royal Antwerp e bomodin sa anwea edigu boys garim ni nyina ne se Royal Antwerp
na Belgium mainum echi FC Barcelona from Catalonia and Neo Academy and sa womutimi siarabra kamienu elsewhere Stadio Dragao Portugal not just FC Porto womo to atena maku enum ama Shakhtar Donetsk asia simwa dabra kamiensa eno matches ahodo a etimi pass Europa Champions League num na yenram ye Europa Conference League and Europa League and fiebra ntu akramo betu ni nyina se matches ahodo eni adaji niposo the continent of Europe ni nyina so kopiema club and team enso Olympiacos club and Didi Topolo womo energy ni West Ham United Freiburg London and what yebenya Yas Amsterdam womo tromo the Netherlands no match AEK Athens no mo diabani and what Brighton and Hove Albion ebetia Olympic Marseille Aris Limassol Sparta Praga Real Betis Rangers Spain and nyina matches ahudwa etimi atojo ede honsam no etuja nano pay elsewhere adese club and team Eddie Roku ebetimi atwa Atalanta Bergamo from Italy no matimi diabani Sporting CP Boston Gomez and what Lask Toulouse Union St Gallen na Belgium no match and Liverpool you never walk alone Panathinaikos Maccabi Haifa Rene club and team and Swedi Villarreal from Stadio Ceramica Nabi Biatime Kama AS Roma Etno Stadio Olimpico no match and FC Sheriff no mo diabani Yebenya club and Didi Seva Praha womo ebetimi club and team and Swedi Sevata no mo diabani we nyina matches ahudwa etimi atoja Europa League media honsam no etuja nano pay Bayern of Leverkusen led by Xabi Alonso womo ebetimi club and Didi Molde Karabakh FK ebetimi club and Didi Hiken we nyina matches ahudwa etoja Europa League media honsam no eba nano pay yentinsim Europa Conference League near fixtures ahudwa and etimi abaso club and Didi Maccabi Tel Aviv Gent club and team and so the Dynamo Zagreb, Ebetiabo Club and Didi Balkan, and what Victoria Plezan, FC Astana, Club Bridge, Boldu, Club and Didi Lugano, Besiktas, and what Ligia also, Ebetiabo Eza Takimam, not just a Neonchum, Yebena Club and Didi Finavaros, Womo Etimiabo Fiorentina, Jenk, Ebetiabo Club and the team, Eswedi Kukrek, Wayna Aya Matches Ahudwa, Etimiatoja, Europa Conference League, Yenrum Abedin, Entrank Frankfurt, Poke, Etimiabo AJK, Hestinko, not just a club. Didi Fenerbahce, Etimiabo Spartak, and what Yebenya Club and Didi Ligia also, Womo FC Nordjylland, Mayani Dean and Swedi Poland, and matches Ahudwa Ebaswa, Yeria Hunsamno Tuja Nano Pay, na Yenram Natches and Komahudwa Eba, the FA Champions League, no, the FA Europa League, no, Jamfan Tuja Nano Pay, Jumadiano so, na so far our run of the 2023-2024 season Europa Champions League, clubs from Mabuko Mutekid, not just from Mukotinechi, no match until February, na Yedem matches Ahudwa. Run of 16 and answer knockout stages no etimi ashisha so no say na hye ne siatie adese Europa nya CD clubs no Port 1 no your Bayern Munich your Borussia Dortmund Arsenal Man City Real Madrid Barcelona Real Sociedad and a club on the team Atletico Madrid and nyina no e Port 1 omo enso betimi ahia Port 2 fo no na Port 2 ni say ne siatie Paris Saint-Germain Inter Milan Lazio Napoli Porto RB Leipzig and watching FC Copenhagen and a club on the PSV and Doven we and the clubs are hudwa womo enso airport to edi honsem no enso etimi atudwa na omo mo finish third position group stages no mo ram club Europa League no round 16 no anase round 32 no say na hye ne siatie ene obenya club on the team enso de Galatasaray womo etimi ram RC Lens ebetimi ram Braga ebetimi ram Benfica Feyenoord AC Milan Young Boys and Shakhtar Donetsk womo ena etimi raho na bibia etimi ayekama eno update eba yede honsem no etudwa na no pay Jumadie no so na Manchester United supporters na no pay munyo ni show na Sompa 90.7 FM na mohwade na since 2013-14 up to date mohwa mo performance ahodo Manchester United in 2013-14 Europa Champions League omo finish quarter finals 2014-15 woman team qualify 2015-16 and so mo modern group stages na ene yi omo free 2016-2017 woman team qualify to Champions League 2017-2018 and also round of AS16 ene yi Manchester United omo free 2018-19 and also quarter finals ene say yi omo free 2019-2020 woman team qualify 2021
2020-2021 and also group stages ye Manchester United edi omu free 2021-2022 and also round of 16 and ye Manchester United free 2022-2023 oman qualify 2023-2024 and also group stages yes ye Manchester United edi omu free and until Manchester for mo de the last 9 Champions League appearance there wala ni bekasa babiere sinapa enkoye enye kra and update free Manchester United wo mo camp airport edi ahonsem no tuja now nim say no me break dem out say panimpa did Gary Neville dey tuja sabi very very nonsense say Manchester United ebe sesa nei coaches say sabi obe sesa na mo ase ni nyina say nei ene coach we ba na ya pam no after post say Alex Ferguson no 6 coaches and abako would wani fama wo be hu obi ti say David Moyes Louis van Gaal wo ma be ni na muko eno achi yanya obi ti say Ralph Rangnick wabako Ole Gunnar Solskjaer wabako Jose Félix Santos Mourinho wabako nei panimpa ne din Eric Ten Hag and update I mean say kan na no pay join show na was some pana hard here panimpa enche ya kra ye pam no edini free Sabia ono oba be fa Wolves amfa yes say Jan kwan update I mean say kan and say ne Manchester United ani abre say anhwe apanyimpa ne tin edi Julian Lopetegui wo mo beko no ma ko heso mo nsa beka panyimpa no na watimi abebo adwuma na enye ono nkwa na eba other names etatwe yes wo kopiem o Brighton and Hove Albion sister meba sa story we so meba so pantima akire dia Julian Lopetegui dia na so na yes wo kopiem o Brighton and Hove Albion yes panyimpa ne didi Roberto Di Zerbi wono omo hweso mo nsa betimi aka no na watimi aba no watimi aba before adwuma no nemom die early race ne tie yes panyimpa de tin edi Julian Lopetegui na unim sacking of Manchester United coach no story be territory na the territory ni yes say Jimmy Ratcliffe and they oba so betimi oba beto 25% shares Manchester United no yes Ten Hag ne de yes panyin ni mfili no panyin ni so wontimi oba wontimi ne nya adwuma enti akoba so munya ton shares ni say kukro papa ne didi Ten Hag ni tikeka wo mbetimi apam no na new coach atima ba eno update eba yeri ahunsem no enso timi atudwa yeso kopiem Bayern no for Leverkusen na yesi Xabi Alonso so Manchester United fo ani ba ko tete ho se ne ono so mo nsaka na wo mu betimi de na ba na wa bebo adwuma na bibia timi aye kama na yenwuram na chese other stories mra na panimpan didi Raul Guti akasa legend man sa picture na de to so no system na ojoini show na was Sompa 90.7 FM na ojoini Facebook no sa so ram YouTube was Sompa TV we be say ampa legendary coaches was so na panimpa ne din di Raul Guti na wanya wi asem ne kan was hwe wo compare panimpa ne din Edi Alex Ferguson Joseph Guardiola na Carlo Ancelotti Subama was hwe asem ne yetiawa was openipa wa ma Europe aye day Europe aye kama fantastic ama European competition aye successful was untimi mfa sam panimfo mienu we ebiti say Alex Ferguson Joseph Guardiola and to the Don Carlo Ancelotti who was Ancelotti one of the best coaches European continent in etimi ehunu was he especially when it comes from Champions League was he panimpa did the Don Carlo Ancelotti when he says so is sans in the Champions League no was almost 5 times or the AC Milan JB wabe so Madrid wabe boy adwuma wade be miensa e de Madrid so clearly wutim sampa wuntimi fa Pep Guardiola wuntimi fa Alex Ferguson and to panimpa tin e the Don Carlo Ancelotti who eno eyenkoma panimpa tin e de Raul Guti wori e to Jan na no pay e wodwumadie so na Google for the nsem bia babontin Google sin ne urama for the last 25 solid years was it one player they amount for Bramu Google pay no more search no wo mo hwehwe no say nipa ba akopɛ Cristiano Ronaldo wo mo say the last 25 years ni uko Google player ye searching pa Cristiano Ronaldo asat Ronaldo no was it athlete bia ni was it say sports and as football athletics America and impo boxing race ahodo was in nyina okay other competitions in now boma was he play bia di ho nipa bia ni asase so ye searching dodo and as nipa bia ni o sports ye searching dodo say Cristiano Ronaldo and the Google for and so the airport bonten na no play Sky Sports at Roma yen say ka story ni bi na yetimi ensori atudwa na yenram Manchester United record di anu edin wonim say Manchester United since 2005 2006 and yeah, this is the last Champions League omabono no more 8 me finish out the bottom side. Ujo show now play was Sompa 90.7 FM. A group of Manchester United, a group with Bayern Munich, FC Copenhagen, Galatasaray, Manchester United, Manchester finish a 4th position with just 4 points, and a Manchester finish bottom side of the table. Copenhagen and Galatasaray munyano as a Manchester United home, and any level of Manchester dream prim a update ever idea honsem 8 me atuja. Now according to Global Soccer Awards, Masa Harry Kane akwano bejuma. Winning say in a calendar year so far this season, 22 goals.
8 assists and a Brantian Ding Eddie Hurricane one and so I say top 5 European leagues Urama player Pian one wash goals and assists to do Harry Edward Kena who joined show the Nanopaya BBC and this answer no and so to John Nanopay now young room not as a Kodani Ding and so Eddie Mason Greenwood update a Eban Nanopay just Okopimo Mason Greenwood and nay was in a kind of La Liga Santander the club and Didi Hatefi now update I mean like yes Manchester United decided on Beton Mason Greenwood Eddie number a different club at the team Eddie Hatefi 20% shares and wechi se kobasa omo ton Eddie Nama Hatefi Boboko na sika bia Manchester United be na biense original club and Didi Hatefi ebeti 20% and so the free and no agreement between Hatefi Boboko no and Manchester United womo entem na FIFA best coach nominees no and so babontin ye wopanyimpa ne team Eddie Joseph Pep Guardiola of Manchester City and wechi Simeone Inzaghi of Inter Milan Luciano Spalletti of Napoli when 3 coaches they do mudia bambo abontin say na yebetimi ibako na FIFA best coach awo mema na fam no yetimi area baso body no enso etimi edi amano and wachi ma football e wo wiase no ade say 3 coaches ma panyimpa ne din enso Jonathan Graziers wono yetimi aboni din Serena Wagman e wo 3 Lions of England omu coach no emano ho na chese odini nkwi ya boni din maami ani din edi Emma Hayes Chelsea womo ma team no coach no wono enso yetimi aboni din we any 3 coaches are man from ye hwese betim di abaso bode no enso atimi amabako na system wo de mfonyi we beto so na ojani show na pa ya obehunu Blackburn Rovers Manchester United club and did Man City and a club and ding enso Manchester United beam na ni nyina nse Manchester appear two in the history of English Premier League any English clubs are who do mo compete our Champions League no 4 clubs per and the team yabo group stages area or ma finish last and as the bottom side of the table. In the year 1995-1996, Blackburn Rovers competed in Champions League group stages area no more that the bottom side is the Manchester United that hono and what 2005-2006 Manchester United finished bottom side of the table. 2012-2013, Man City, one more elsewhere finishing bottom side of the table. And at 2023-2024, Manchester United BM, one more finishing bottom side of the table. And until bad record net here, Womugusu yepa. Now elsewhere, our Stadio Wanda Metropolitano Sports Stadium, Panimpa the Jing Henrique Cerezo, Panina Casa, Yekobizan said this is in a Brantian Jing, Antoine El Pip Griezmann, boy, the Madamana were fantastic. Wobejuma, now boy, the money reach agreement or Estendiana, Henrique Cerezo, see and fan to Jawa. Was a bueno omunyang enrich agreement bi anemum enkomodidie ne ekoso wo mu ogidie sa Brantian de Antoine El Pip Griezmann wo mu betimi extende na panyimpa ne ye no wo se Brantian din edi Jorge Resurrection Koki ene Brantian de Mario Hamoso wo se Samrante we mienu nyina no wo mu guso ene omu 18 komo se ente contract extension no enso betimi abaso na bibia ye kama edi Atletico the Club de Madrid eno update eba na Moses Caicedo akasa legend Caicedo de oye unipa Caicedo asemo ba legend yiwasum na Caicedo say we say mami mi ko to Caicedo nsemo kan no or see the old Moses will be back and will continue to trump and give a lot of joy to Chelsea. I am calm because I knew or say I knew moments like this will come and I need to remain mentally strong. And come on, Moses Caicedo, they are two no. The Chelsea supporters, no Caicedo, Simunya Butre, Caicedo, that Dana Munim, no Brighton and Hove Albion. Moko Father by, no say, Enche Cra, Mubehu Sam Moses Caicedo, ni beam. Now, when him says a moment to in a beba, and Rebi Bedra, and Yoma answered that Enque, Abrabon Sanity, and until Chelsea supporters, no, Munya Butre, Fama Moses Caicedo, now Enche Crano, Mubehu, the old Moses Caicedo, Nabi Beer to me, I come on this note, and a prayer, not yet to me, Eddin Seven, Sinano Pino, Gosway Senior High School, Makacho School. Kwa na wiye bremu ama mofra ne Martin wo bia esre eye Gospel Senior High School ntia no pai no bomodi na fu ani kirem oba no watwe remedials na atwe de ani ho ni nyina so on pass e ba ne se ha dwen school fees ni tue ya anu ntia no pai fu ani kirem Gospel Senior High School na chese woni mpanyimfo nkodi nkomo na bibia entimi enya kama emfa emao enu achi makato se courses awudo pi general art business home economics visual art general science general Greek ni nyina no ebi ekoso Gospel Senior High School enu nti bomodin na fa wani chim ye bebo na bibia no enso atimi aye kama edi ama Gospel Senior High School na ro pai na nhye no enso atimi akoye atimi edi ama enu achi makato se hostel facilities awudo oba benya ba bi pada na watimi asua
deɛ na bibia timi aye kama ɛno nti anɔpa ibɔmmɔ de school authorities no 055 5500276 055 5500276 Saso na betimi afre 0247 847 434 0247 847 434 Fre Gosway Senior High School mpanyimfo na munni sawo so Grace Gas Medical Supplies makacho sapum de ho akade ne ho ene ekokogi free e won Nkoranza ne mpatam eno nti anɔpa wutie me na ope ba bia obenya e apum de ho akade ebi ti se first aid box driver ni de odi su kam Nicola family no wati ase abusua kuma no munyi bi nsifie na kyese emwa na apumde no enkoye pe na watu ho na montem ye wo plasters ahodo cotton wood surgical mask no benya bi wo hom ye wo oxygen mask eye chart scale blood pressure monitor no ni nyina onsa etimi aka bi eno ntifo ani chemo Grace Gas Medical Supplies na kwaji apumde ho akade ebeboa no apumde no enso etimi agina brane enso etimi edi amount eno achi ofre director e wo 020 070 5528 020 070 5528 na bibia enso atimi amount ewo Grace Gas Medical Supplies na bibia enso atimi akoyi na no pay no makacho bronya na ba legend won se bronya na ba na bronya na ba no ahunidie de ye papa what you say adwabo ahodo bekoso enche kra na bibi sukure ba besi okruma anopa ba bia madam honorable Harriet owo bia mechia no ba bia madam obi amechia no pa na no pai enu nti dwabo ahodo bekwase bia no e wo se sebi udi uhuni na udi uhuni a bomodin UT tete wabodwene ho wate ase wabodwene wo de to fence wo fa wote so fa pam de utimi sampa edidam pa na eye babi ba ko pe na Nkoranza ne mpatem babas ne de o mabu na de yagye atum na omupa adwuma no eye 7 Stone Barbering Salon oh eno amani ya mihia no se ampa boy ne sa ne home service no legend e kama pa o sisi a legend mo pekura mo mpie bi mo de duru ha mo mfre mo mfa phone na mo mfre nya fe na obekwa akotena ayi eye shop pod ma da bi obi akura na wo nkomo bi di ofi bomode na fresh 7 Stone obeba oba haircut and oba bitwawo Amele California fading Sakura dreadlocks ahodo hair dye nina oyebi e wona kache eno nti bomodin okọ na yetimi atwawtini kama enso adiama Nkoranza Sasima ena obehunu mo brone fro Sasima ena obehunu mo be amako healthcare no saso no mo wo eye Acheampong Memorial Park no eso pe ena obehunu eye 7 Stone Barbering Salon na no edin sawoso saso no obetimi afre director makato se home service no papa wo de wuntimi ma wo no mofra no upesi yimuti a wo de afre 7 Stone e wo 0546 395984 0546 395984 oh Fred director na wetimi aba na wabebo adwuma ne kama okoso amrantie no doso nti nya fe na wo kotena se be na wotwe na da so tewo eba ne se ha dwen enu nti director na nkasa ginam esanse se be de hia nko akwa adwane enu nti director 7 Stone na ginam enu achi bra raju wono enso ho bra pia mu nyina no enso e wo fie on ma wotimi sampa adwuma boys ne bo no o mama Nkoranza girls ne boys no ye ho aye fie papa enu nti wo so ko na otini ye ntwa ne kama entimi enfama enu achi Richway Kemet ene baron mu nyina no enso ho no ma utino wo mo behwe no mo twa ne kama enso atimi ediama e won Nkoranza krodio man tiano pai ko na utini ye nkoyi ne kama entimi emfa emma na bibia no enso entimi enkoyi na momhya no so Sompa achede no so yeguso Sompa achede ni yeguso pa enu nti said the abribia no necessary very necessary hu hia pa ene na o pepe I anopa sabre na da je ni sabre na mfidie si so bibia na fo ne bi so be twom na ase kama bi be twom na ase pa o ba no wa fa ho setting fa ho se wo konsi yi no ati ase na bibia ntimi anya kama na dwabo no be koso na ma beji mo achede na bibia no enso atimi akoyi afuwe eye den efom ye den se den nyame nti ye ma me no makuna fo be didi ye nuanom nyanka be didi ye nuanom nwisia no be didi na bibia atimi eno ti so fa de bra me se sempu ataku nyame be hira wo se 2024 e be ji wunsem ebeji wunsem papa eno ti bomode na fa de bra dino eye Benza don ko betima from Ben Maestro me and am di djumadi no chia me ye ko legend Owoahene Acheampong ene delegates no e de eye super morning show no social issues ahodo a e security o my control Ghana na no pay wo mo e betena se no so se panyimpa de ask God to betena se na abibiman koso no watimi enso e de aba yakramo 8.9 sunyane ya sompa achedie yabo yaba sompa achedie 20
2023 Bible say nyamesom papa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enu ti na Sompa 93.1 Kumase, Sompa 90.7 Nkoranza, Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye yebema enisia ene yakrafo edidi na yanko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 mitimu biem 0598 559802 ediye wasu yeta 1 media na November bosome no ni de di kan na ye chro ekrafo ni din enti se wo Nkoranza na wo Ukraine kotro udin e wo Sompa Nkoranza GCB edan mu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be chro wo no din e wo Sompa ye ni no hotel de no hye e ye busumi du ba kono ni de di kan na dwumadie no akasa de bronya busumi ni de to so aduonu ba ko ni bebodwa trada na de mo de dum ye no ye de ama ekrafo yi where dey bibi wo 1 million what about akoko na de abomo no so eni anwa ne sadi si no so nyame nhira mo pa why adie pa na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo eni anwa so a yebeje mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose paper obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu betiti Mami adumei mesrewa be yi niema esu anso asem na ahya ase fifirigui ahwe bi mpo bebobo enti sika kakra wo fa koye eho niema eni bebre se hwe ebi mpo se go kan ni mo an atekwa ne hene na borosan ase wo no na me hunu se store bi ho na me bowura ho eniema ni na da yo fi niema ni bi kan ho ana me pacho da bi oba pa eniema ekrokro ni wa me kofiri yi emom Atiko Home Stores eniema no bu afunti ena ma sika no to ne dodo mu Atiko Home Store omo niema efe dodo se ofa niema papa enu nti obi a wo pe fridge double decker table top and a deep freezer ice chest ya can call me size beer electrical iron microwave washing machine blender kettle rice cooker standing and ceiling fan modern digital flat screen television see a free 32 inches copem size beer open na provisions a fast gari shito emo anwa local drinks minerals any energy drinks beer foreign drinks wine whiskey Irish cream vodka any dia na wonso wonante kakra bi na wabre na afi wakoma no ebo peri de bia wo de omoja borso no kosoro e bia wonso wonan ne wasre etimi tutu ne toda yesisirisi da wo de ananse ache woyam timi hyew enso na bibia nsie afei wo bo ene wo konji etimi twe wo man me kire wo se wo ni padua no ba bia ntini ne moja fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene obo hebafo se wo hu ekira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo behu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye ni Immigration Information Center ane di hwani mu Akra ye wo kasoa Techiman ana Nkoranza nso obo heba asoye ni bi wo ho ubenye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Edike heba odumase ana ba bia to no bia frey wo 0245 700 248 ana 0249 761 508 obo heba abibiduro kasa Media Sempabo na obia metie mese se wato plot na wia Adea Akye nyina ema ala construction and training center na yensi enwie ne prekomao se ope plot atonso a fre ala construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsano POP ceiling numpo ene kumino ala construction esi adan etono fofofo alala construction and training center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon Nkoranza Acha FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Techiman Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite alala construction and training center ede ne ho abo MVTI enunti ensrachiri technical students moya building and construction plumbing
plumbing anase tile no ubetumi abɛyɛ attachment ɛwɔ Alala Construction and Training Center. Yɛtɔn plumbing materials te sɛ WC, taps, basin, pipes, inches bia ɛne de akeka. Frɛ Alala Construction ɛwɔ 0540 379381 ana 0249 591700 ana so say 0246 702306. Alala Construction and Training Center. Se ubesi wo dan no a frɛ yɛn na yɛnsi enwie ne prekomao. Grace Girls Medical Suppliers no kwase mabedon kranzaman eni nkura hodo atwa ho ahia nyina ni senti ni se wiase yesua kra yesua yiyare na Grace Girls Medical Suppliers muna mayesa bi kokromoti a yentumi sam homo podda na makofa be fo mfidi hodo a yede hwehwe nipadua ni mu etu yare ase free abrabom mekire mfidi hodo a ebo yen we dada setenem emo ye pomidin no egira brane apomidin so ye adwuma konkura bata hodo moda roma mesi bibia kire mu anya ado de meka ne se Grace Girls Medical Suppliers waba or face aid niema wodo ni nyina bi ebi te se first aid kit, plasters, cotton wool, mesi enfidia wodo edi akotene e wa yare se adwuma mu ne die ubenya ni nyina bi o Grace Girls Medical Suppliers, surgical mask, stethoscope, oxygen mask, eye chart, scales, blood pressure monitor, pregnancy testing kit, thermometer, resuscitator, bandage, dropping bottle, cane crutch, antiseptic ene niema wodo pi abusu se tam. Grace Girls Medical Suppliers e chia kwan won Nkoranza edra kwan no so Honesta International School ne die nimhwe bibia ni afra homatrofo yi 0200 705528 ana 0245 372919. Grace Girls Medical Suppliers apomudin ho niema de wo fun na wafom kwan. Wotie Sompa 90.7 FM. Sompa FM.
na fe o kan ya afo no so mo de o mbeka better for de kura besan kan nyame fie aka ho na fe wasenge yes sing praises to God nti ho asem no afi akwanhwefo no ayekọ wo mo na so ni nyina yema wo mo yonkudo bi akon ye nti sana na fe methodist for no so no yama wo mo Kristo nti ya adehye nti wo hwede Kristo yema enyisia ni nyankan ma ya adehye a yenso ya yebi na yefe yo over ene yanto kronkron am I right? Okay. One so ba ko bi kra o se den ma yes mo yes mama urade yes mama urade ntino ene e makofo okay all right yem fancy hanom na yaka no ho asem kakra wie over yen hwe na ya yesi adan a yesisisi akwan mu enye for nothing entina yesi dan yesi yetete kura a yejija akwan ene brono totomu ewa ase nanso no enei yenyansa ntra so ntino yesi dan a na yesi abesi kwan bi jato baabi a yentumi nko na yakodum no sese so baabi a ye koyi ye kopebre mu obi nka se ye kopebre mu ti janhye nanso mpanifo se putuo shi a ye bedi dunti ohunu putuo ne de ye nka se nhye so ni putuo fa ka ne ye kwa bayire na ye de asi afu no obi an ka se jankotom na nhye nso hye a enya hye pe obi abefa na se kan ko na kwa hwe bi edi wa be ye be se ye di sa nkomo we na ye di tutu ye nya ye ho fo e wo ha enom over mametio mo nyame wonhyira sompa na mo sompa pa no esomfa so pa so wo ma mo nsanka na fe wo no metie na ye hwe sompa nyina nso wo mo katua pa nyame ma ne mo wo mo da right na de odumje adwuma ku akan no enye ne o se metwa mani pa na mehwe kane no yenkuro ahodo aye nananom ekyekere baabi ti se ohwe dendwa ohwe nkwaben ohwe donkro nkwanta bonsu se de yesi kyekere no hwe kuma hwe bra ahoho mantamu ededemu kama eduadua nnua akese nutam ema mframa papa efa ye ho kama pa sabre no yen epenso ye frɛ sabre no abagimbre bre na no wo musisi adan a no wo mo tetetete bro no twe ho emfa ho ne proto kase a waje no wo no ewo se wante kura be se 15 feet de ugya wo dan no ho ansa na yesi nenso sabre ne ye frɛ wo mo abagimbre enne ye nimde na ba no ya fe na yetimi ye ka sakase nkebe fa mantamu no afe na yeja 5 feet ebi kura nya wosia sini proto anu twan wosia si anu twan ente sanso obo se wo mo ni container na hyehyɛ sabi ni nyina ye tuatua ni nyina bi enti asam no nya ba pɛ nsesanka odumja ka ebenya baabi afa no na ye bibie wo ho abribia nso fire enya towie na fire fo ba ye na wo mo ase atem ne yedi won ena ye frɛ wo mo dadaada wo mo amma nanso oba no onya kwan amma container ajejeje emia no sabio we nyina nkomra no eye yentimamufo ena ya na ye kɔso esanse ye nim papa no nanso ye nye na adane bone tworo no ka to ho se de nim papa no wanye no eye bone ma no right mi aminimu se montamu ho no se eja kwan ho na yafa ho se to de edin a nenso ye de container hye eno nso achi no container bia nso hye baabi so onye hu fie wura na wo ma baabi disi a wo ho abo hu se wo no ma ba beji wo artisan fee obetua container fee obetua permit de ma no ya tworo so se wontena ho afebo enti onua asase no a wanya yese wontena ho afebo na wo sha ase edi sika wo si container ato ase nyina ties ajejeje ho a wasa atworo do not urinate here nanso kane no bro no ayeja ye nyina ayeja se edu ba bi na hawa duanase
utimi ekoko gina ho gise de ye abosom no nko ana ndi odi agora hwe ana wo de utiretwa wahu na we nyina no ene yesisisi no ne yewie asan de eho sobo no akwa akobobinum yemfa moya ye ho na fa assembly for no so wo ma na permit wo mo ma ampa ba bia wo de container ne si no eni ho kwan se de container si ho ebia ye open space ye yi ho ama container for eho ne de ye be ye hodwa bere ne nyanson enti emfie du ede ye nimi wo betimi akwa akotena ho eno wo na no an wo mu yi container se firi dwa mu na efe se ye be ka ede a kire dwadifo ne se edwam ho no emra ma ho kwan se esi container ye babo shares biribi be so na shares na enye shares biu ye besi ne dan ye ya brosan akese sa na dwa no ne plant a ye kekere enti wo di container no besi mu a biribi ye betu afiri ho ye tu e be ka se tu no so na akwa ya asem na ya asem nti enya de e be makwan ama container na ba na so ye hwe ma ne ba e ba wi a na edede ekoyi ko se hwe ne ma pa ahye nti e wi a ne ye ka kire na dumofo se na we de ya boka pa aban mra ebi kura wo ho a na enye enema papa bia na egu shop num ne ye papa no wo yi begu animu ton na wo ja sankwase no wo ho isan se wo chiman bia na ho kromfo ba na wo fa bibia enha no na mmom o de be piri bibi daache eto da adwa no wo mo hyada na hye no wo mo hyada me da se ofa isan se wo kodwa na kroport hye wo ho dwa no nso yenim se electricity e wo ho pa ebinum kura electricity wire no wo heba bia watwe afiri na wode ne nam a wo se we de wo fidie pa na won masu enso na yete ho well enso na yete ho yewra apam na ote ne nka no brother yes sir maminti umfiri ha ansana mabema dance ne nana enso achi na yama odrin no wa me nyina tirim kwa ada de na asia se ati moto so ne ye koba moto no nso de aha bibia atimisi bibia na yeda nyame ase pa sa no pe yetiase na mesha ase free baby a na na yapam share na mede makotu scripture ba ko bi ho no ma beboa pa na ya baso ye chia nananom ye chia sofo ye chia krumpanimfo nyina na obi bia na fidi nda sompa won so ye chia mebusam no etre dunkron enimu du enson ose de ohunu mobruni mobro de fem awrade na de ode ama no obehye no anam nti eyade ese sompa che de no we na no pemede mo bia se wo de ma mobruhu mobruni o de afem awrade na se e de awrade de woka eno no nya de okwa asori na de onko asori asem we oka wanfa asori bia ma nti enye wa se wasori atu asori ade bia waboduku ade be nti ubenya bibi da bi we oso obi hu mobruni mogbo a wo de fem awrade nti wa hwe ya o ye no ye ya wonte ase de esra manfo ne se ye ya boa ye ho ye nso ya contribute to be na nso ye se ba ko fonsa ntimi nkata nyame ni ye nka mom na this Christmas ya manfo kora hia ni papa because the way system na si aye no na say uti si na unse say manfo go through a lot of challenges enti bebre na say otwom na say unse ntwetwe sa na ya na nya omo a because ene kilo no ba kon fan say 5 kilos at the end o no kra we ahwe agi say we all night answer enti de ka kire amanfo no say kakra bia ketua bia nsua na ye nyina ye mom na ye mebo wan ye bra ye discussion we so you know sometimes you know ya na enye blame game na ye yo but ade bia wo ba bia ye sha ase free edua bia wo ne tap root say tap root no anya dwuma edua na si wo saa a matter of time ebewu wona o ma permit e wo se me ani ko won so eta bia won si atwere yi bi ho stop work obeye be ya nje bia bo se na omo ye ebi wo hono ma ya na nya omo na clear omo na enso ense bia exchange ebi also okwa a otumi ya ne ya clear no eninti wona okaya melcom bi akra ebu ya ye wi enipa na ode o ma permit no that time no omo hodi no because sometimes you know you nimse ba bi we dey mo bi a ya say ye no before one thing say that dwene ye den ene ya de obedi obeta for who so call retirement aka na 6 years enti bukata bi obeye bia obenya bibia e de akonna na no ne papa bi di nkomo oye doctor Liberty no so we na adwuma no mo yen so mo ma no omo man extension no say ma tena adwuma ye be say 40 years in akiri menti ya nya hwe ya afi ya aka be na mbom 2 years ni 3 years me de amenye bi o me kwa ma de
and okay to my dream pa so many years so dey adwuma one planet afi ya ba be call retirement na na say ofi say ebrew na ode ba be didi ya na say why from so into the can say yem panimfo no ma permit no the thing starts with them enyemre because ebi no mo ye stubborn asa na ebe nipa no so no e o see ehwe mpanimfo because most of the things ya na dey how ne ba ne ye wona on say no okatetefo no tetefo na ne hwe na no hwe ne e wo kuro mpanimfo mo hwe say committee for okuro no mu a ye be make sure say umfa de ni nsi ba bi ni so odisi ene na ma ne call so be nei no ayesi ya ko school ya obi also a surveyor said they or ya town planning why the dear ton ho so ube wie no na wasa course mess na de ntia ma yes ye very careful no say ensunsuas won ba na time e beba no ene o how e beba no wo ye ho hwea ya na enye yi because tachiman omo nsuo bia no mamu nsi dan yo mamu nsi dan nsuo to a omo bo nyina se evacuate omo ensuo ni jasa no masen aba so enti na akwaye nkran ai nsuo no fa omo a na omo atu nsuo no jaya Japan no wasa ba betena ho ni nyina se authorities I will see a me any call authorities so one or assembly because say oka se nipa no o ma no ba bia obesi na enye o ma ni nsi wo ho now you offer mudie bia na se ono no de asode kokoye a esusu asode ba nyina be hu se nanaba ejina mu ka kira brandie no oye se o me nanane ho ahwan me nanane ho no ye wakle ho but situation ni beba no obeku deep pa no na obi sia underground or why exchange ska enti yesra manfo ye mpanimfo ne se efa dansie ene sa akwan beda edwom ni niema no emre wo se de ye adwuma ne wo se de mra ne ye adwuma from the beginning what so many pani di be 5 years 10 years and na wutu na e de pa o edin ho na e be ka to dem human face mrem enti beginning na ni deal no hwema ne nya ade ne yie right be ho ne de nya den asase ne nya den be kwa animu a na ni tuo na e de because na wo de hwe de yere ne mantu kokoye pe na ye bibia ho mamemra nipa no so wo se na discipline e ade ehia pa obi on mo wanya asase opesu osi dan ni ntino mami nsi ntenye scan menye se scan be di obedi san you need to be what yes obesi dan you need to plan yeah de anim say yeah planning from here to here yeah de say bibi bom what the jasu no aye ene me also to papa no de dan no onye o enje obi wan say ja to dan or the millions of and thousands of citizens ne ja to one as people you making sure say oh yeah they are follow it up many are you for lands commission for a program ba almost say so to asase ya follow it to the latter because asase ye turn individuals so easily turn individual kure say o clarify free or hene and say to me na asase ne shase no o contact wo na ya na sometimes ye kwa ye was certain amount to be you say be transfer asase the amount ye was certain niema bi o say wo ye saa de no ne afa ho avete later na the problem abe na asase no to ne kese na nka obeye bibi kakra no na afi de ahore ne kra na akoye court to send back and forth and say to asase wa himfie so to no obi okra ne say o clarify free ahimfie ho then e say kokodu pepe so be call do lands commissioner e ho nkrata asem ya unsa afi de waye ame omo eso mo inspect na eye DS kasem kakra bebem because say o fo bi na ko ba bi so nkonko hwe ade a e bia fu asem ne ade eya media it is better so obeye no na benye wasase hu se da ba bia ye kama dan so obeye avete na da achi asase na free unsa na court sem so abeji o time ni resource free ho me da na me so me da se bebre brother Philip and atenenka sesie adanse good morning so yeah Sompa 90.7 papa penteja dibia na maye kama okay mate I don't say that so moment Sompa de bia so no de bia so go wanu so person tintin de obeba no be yama mema no partner yeah nana oh my god no me partner no I did the yes already you pay you body media na pomwe nyankopa humobo me ho de pass kuru ni no we mamen chase wona mabadanse wona danse aba be wie amayen fire service for complain say eja to ba bi a eya wo mo bre anse no manya access baby be ko na yesi container ba bi no obi atwe veranda o se wall o bibi aba kwan no mu nti e ma access ye o mo den nti o mo advice yen se yenya hwe ye wo sa de na yan hwe ya dakore de atorenchem kese ebebre yen
ɛno ye hu ne sɛ we your mind kyekere asɛm ye ni ho nkɔmɔ kakra na yɛmfa ntu ye ho for fortunately minister sanse we dey dawle mu because ye mind koso saa de we eba so pa ma yenti wadwen mfiri hanom Mini ama me no wase bebre na me nda na atekwa na hena se ne mpanimfo akuku da ma why wadwen se Sompa akyede no wode wo chefen ba beboa ye dwumadi ama ye nso emu ayedu ye timi aboa ma sabi oni bie ensa so bibi so nyame hire obi bia na fa wakyede ye bra kakra bi awo no fa bra ketua bi enso awo enti misrew manye se ebia wo miemie sika so ke de wo no provision store mo amoye provisions kakra bi amo no munyi bibi mfa mra na Nyankopɔn be firi osoro mu nsoro ede akira wo amen Owoahene efa se container esisi kwan mu yesi den esi kwan mu ye block road de the whole Ghana kura edi kan ye Nkoranza me analysis mu fisi hana me firi tete no ye fra bibi abro no se wugina kuro tire a uhunu tire Sompa FM na enne ya yesi ye nim nyansa na kasa doso no wobekọ na obi te abrochi onye te Ghana wote abrochi wonim se de abrochi lane 60 na wabafie se oba besi abusuafie no abusuafie na ne tetere se laptop yi oba besi ni se table no na wa close gap no nyina ma wokura mpa wo ye hia ni a woto no wasa to fapem bia ma se nsuo to a ni suso nyina begu fie problem ete wo o man mu no nso baby say oh Denmark US Germany hoso koye no nya sa na yesi dan nti abrochi na akoye no nimdie ni nyansa wo yenim se wo kwa akofa e de aba o man mu no wa kire se wo kra de sabi se jimie na akọ promaxe no uko jimi mo na de aba yenhwe ene ye nananom a wodi adi kuro wo nkuro nketuam mi so mi se kuro dodo na no anantwisem aba ohene bekwa akọje nantwie 5 secrets oni bibia de bo kuro no yesi dan committee chairman ewo kuro no mu obi ye mistake na se osi BBC kwam na committee chairman de kope di kuro no kura bebo agu mame ma kuro bi example te se bonte town park ankura no nyina boso ball no po na chi no bi kosi container nti ombo ball a na ko twa container na apai ball no later no na ball no so say nipa no container no nti yabobo ade we akire sei na se wansi container no wo ho a ehon kwa ne baabi yemra ye kuremu the almighty Nkoranza ye kuremu ya hemfu a wode dansa ase no wonum nyina de won tam aboa eye physical planning engineer any urban road ama omo sen Nkoranza kurei wo bia ntimi nka 7 FM na ye frɛ mpanimfo ofia so a one person obeba kroma obi di container kosi kwan mu okoko hunu we ya kikirikiri hu de beye ne ama ne permit no de akwa kosi no blocking road fire service eduri se ekwa akoya yi a onya ba bi mfa Nkoranza ni netimi gi asase na wo si dan e de block kwan okubisa no se Nkoranza da ba ne bebebu dan tio na time a me hyase a me ne assembly fo no emengo ye me hu sa ampa amanfo e ka se da ba ne bebu dan no omudika efiri sekurei ye ni kandini bi a wo firi e bi a nananu mu a owa akukuduru a oba ba mbake ye MCs dia betwem any one ma bako aban ni aban different me can both NDC and NPP me uni se me dia me no bia me kan se de tie one ma bako ni one ma betwem ni one ma tisu sesi obi eni owa akukuduru a obese ne se adua sese we sikwan mu mumunu munya ni sei obi ayi hu empese wono de ye bebo ni din na we se kuro ye chichiri ye bekoso in fire service asema mo ka no me de me kan de ho Ghana o ye Nkoranza ha ne starting free problem kese power ha bro da asembesi no na no me ka kire nkrofo ye me nkoso se me de me ka ko bia na da chi bi wanya kwanya ne me nhia se de nebo nya me a me ka no kora kire mu because Sompa nko na timi di sa platform we e ma de ho Nkoranza binzi da ka de yakoso wo kronum na kroma no nya so mfaso na kire nchiri ma amre enti problem e won Nkoranza ha no fire service for e kan ye do mase
na me ka si sukura se me firi akura me call fire service mpanimfo no ho commander no ho na me ni o ma akwa di nkomo na ma mo free airtime ewo ye mayin nkoso so na wonu ma san ba kire ne ma mu ye ni ye bisa o ma famu die ye o betimi ye ama assembly fo kwan o ma fa so o ma ankura twi fo mo so no so ye hu kwan ye be den ye be fa so na me kai mo se obi a container si kwam ana se wasi dan a wo de si kwam ti ni ye o ebeduru bre bia assembly ye benya MC bia na DC bia bia na sa DC kuro no de wonye obi a oye ni hwehwani mu DC ana se oba besum ne party ne mum obesum kuro Nkoranza DCs ni MCs enye nyina no ombesum on party ombesum kuro no enu ti na Nkoranza ye sa no right eti mesere se se asemsi baabi na fire service enya kwan yankwa mususu ni omatem na omo ye de ometim bia ye kuroma no ye bokuru no adan a mi sidan Nkoranza kwa na mehu se mi ye sidan a ni paritim de ni pemusi he wo sidan wo de wo pem na sidan wo kote bi wai wo ko kan mwan na no obi frɛ man nkoso so wo se omo sidan a building inspector timba no abagiska na okɔ nti okɔ de assembly ho ye program so obi frɛ nti no o se wa ba abagiska de ande okɔ ye de wa assembly o sai ebo oman no ka because almost see no room by room na watu ya ho ka a ni nyina no nkekɔ aban no kɔfex mu a e ma assembly no so mu yedu na omatimi aye mpuntunwuma e wo ye mpɔte mu ha and this is the case say assembly no ntimi generate fund e wo dan a wo sie mu a na ne fa so e wo mu ne de wo he na me da 85 service for asema mo bɔ mo kokɔ no nie me se Nkoranza e na obi sini dan wi a na wo de nanimu straight na e wo say efam no aye garden Nkoranza ma me nkyere obi wuduru Nkoranza city cottage a wo branch yesa de wo kɔ decimal pipe no ebi wo hɔ Roman asondan na e wo hɔ no wo PS kwan no mu no nipa no the first wall ya to city plot no wo de animu aye garden wo bɛkɔ obi asase okwan mu na odua mbɔde wo kɔte bi wɛn wo man yi mu adan a onye obi ama ne meka onye obi ama ne nka wo sidan a kroma produce permit stop work ye twra a ebesi wo am ya penti dan no because there is no ayi bi a tumi bi a bɛkɔ akɔbu dan no adentia nti moma yen hwɛ saa de yi na assembly fo tie na nanom tie a muntu anamo na monsom na nam so bɛma fire service fo bɛyɛ o madwuma yi men so me da ase bebre adanse papa mami ntie wo mfiri ha ennom fire service na no eja to na e wo Sompa news so na mpanifo no kasa ade ha wo mo pa wo gya adum eye access o benya de akọ eja no ho baabi wo bɛkɔ container nsi hɔ a obi asidan aye valanda ne ade aba kwan mu akɔpem sɛ car no enya kwan enko ye be kwaye ho a be wiase no na afei ne ebe sɛ yenya asɛ ya wie mami ntie wo mfiri ha no yo de kan meda was no mada yetifo nyina ase right e kan sɛ Sompa akyɛde no enra me wa ha na madam bi eba ye sɛ Sompa akyɛde no card no obehwe sɛ bi aba no agye bi ama na ase na ase sɛ obi afrɛ ne so ma ne 5 million card ni bi aba na wɔmfa ma no nti me fa saa akonya we so aka ma yetie fuo obi ntie no nkoka nkyere obi sɛ Sompa akyɛde ye register ye ngiska ya wie kura na so registration ne kura nso ya wie ene na wotwe pepepe na program no nso koso na yakunafo no nso so anya bi edi memra ya asem no so fire service for akyere omo adwene omo aka de ha wo mo na me mfa blame no ma ye timamufo ni bebre na me mfa blame ni ma fire service for ni bebre sometimes e baby okra na eja nto ho so na timamufo no rofa ye pedi enti etimi fresh ja to ha gidigidi o mbedru ho no na hwe eni ho saade no timamufo no ya ye sa na ye njai friend of prank calls uhunu na nipa no wo ya de a e wo se ye jai enye kura e wo how kese e betim de aba enye kura e wo se ye jai saade no in the first place eno e wo se ye jai all right na memra ya asem no so fire service for se ja to ba bi no mo ba mu nya kwan emfamba bibi atemamu ni beye bia no obi man go ahead a ontumi nye se ne na menua no mo ken ne me ofamo se obi si ne dan a na ebia animu kaka no de be store ana o de be garden apart from garden na minim se yenje ho permit but who si dan
say your toilet kwa na wusi amekura na bibi a wusi bia na eje ho permit na permit na ye je no mebusa onti ye mehwe baby kwa ye si ade na nsa ne ama ho permit ana eno ne question no say ye behwe baby kro na say baby anipa ne ya ade no emwa na wo man go ahead man permit na wo si wie na echina bibi ba na so be ka say fire service for ba omunya kwan kura ho nti ye say blame it memufo na eho ne de na entwa yi because obi enu ho de ne peye bibi Ghana na ye wo na mra wum obi entimi mfa ne penye bibi ena ye can say fire service for no omo asem na omo aka no ye wo fire extinguishers at memu ni bi ye wo se nka wonya bi wo fie but obi wo ho kra de we ye use fire extinguisher no na wonim hu nim die bia enke ye be stress sa ade na ye friend say fire extinguisher nka fire service for no enkomunya ho education kakra omumo hu de resay ne ye no eja ne to a wumia bibi se ye ni sei nti ansa na omu ni nru ho no na won so atumi aye wa afemu de kakra meja no ekofom obi enu ho obesi ne dan ana obe containers ana se de bi abesisi kwa ho na store so yesi ne kwa ho ni agi hu ska na nipa na ba be rent ana se wa ba be to enye nipa na obetenem no ne pe e na ode ba ye sisi wo kwa ho na nanom omu wo kuru nti assembly members yesi ne kwa ho aye se yesi no by be amrajetum unze ye kwan ye bibia ye buffers eja ho se be ya to rent ma na BBC a yetimi eye sade ba ye de sese no ba bia ye gija to ho se bia brono number A wo fie wo ho me fie wo ho se me nika akura mpo bia me de me ne me kwa se ka na be so ane ma na akonti se yinya access route we nyina wo ka no nyina ye se nipa ne nje permita ontimi nsi sa stores no right ena ho nso na migina kire se nipa ne hu akonya so ba be si stores on so akwaje obra oni permit ena permit ne nso mo amu be hwe ya amu ma nipa na twia kakra mama ho kwanya ama na si ade no you know say plan na nipa na ye na ana be bia nipa na isi ade no to de bi ana say brebi dru na say asembisi a ye nya ho ba bia na ye de akwa akoboa ti ana ma nipa na go ahead era say Adena money pan go ahead. That is the question. Ewa Simadu asame yensa abo apa no pe no nwotwe ho. Yen ye wadwen kire taw. Ye be fa nipa be ye enum uwura mu a ye betima afa no achi ye de bibi man ebebro 0598 994994 0598 994994 nkomoyi wura mu bi be kire wadwen bi na yentumi ko ye no ade ba akoso kra amanfo adwene nyamba so o hwe ye ka akware hu a unse ye kwan bi a ye gya asase kakra to ye frɛ no bafa ho na light nhoma no nso enam enso nkrofo asisi container nkrofo asisi adan structures ewo ase se nyame amfa efie na dakro ye beda so na sa ahoman bi te na etigu fom a se na no say minem kroma okay nana ma good morning me ba cho odi ne ba bi akasa fi ba cho e frame amen nzadumase ye da so open ma yenti ya fire for kano e no krepa na me hello me na ba fi ya gene right ye kuma fa o di taxi crowd nam nka chibodo su ba bi a kronko to mu wona obi fa chire okopi obi fie mu taxi crowd nya ba bi fa di the fire for the to kurumi ni ba bi dia fa e no krepa so ye kai committee for the panimfo kronu mu na ye sisi dan ukodu kronu so be pese me bokko bi din e won fa sama ye fa to ya ukodu kronu so na kwasem wakasa na ndi kronu sabi won ti panimfo ni kronu mana obi a tiri sini dan si be bokko bia na kronu o si dan na wi so no di nuya asra je ho atwashi asebe ya kanfa ni dashi na ndi bisa wo se jeto kronu ma ye be den ye timi akwa kodum no e di asempe ni fo won kansa no no kwasem pa no ono ma na si fe no mo hwe ni ma bi na hwe titi aburo no atiti mpani fo titi ye na ye se woni bi ye ni ate no na hwe kwanya ya fa se sisi yo yada asi bebre 0598994994 uramu a yebefa wadwenche na wa nka o kan asem na yemfa enwie yeah na asema me kano good morning hello good morning good morning
Owoahene. Me ba cha wodi ni ba bia kasa fi. Ona bo ba kasa furu sika. Ye da so pani ma yentio. 90.7 FM. Da ba sini jumadi amudi no Nkoranza mu ha. Aja na Jacoba den kasa woman kasa aye no. Mani gini speech no papa. Nkoranza ha de agogo du phone here o. Obi me na me nkoye ne yaka. Me na me nkoye ne yaka. I'm seeing the DC baby be a boy and saying na ko fa na se hwan yaka no. Be any party or ba any party interest. They say am to be antwede na ya mafire for no na te BBC a. Who are you going to believe? Me say I'm seeing the DC the benye bon. Obi a president baby a ye bia no. Ye nyim firi ho. Ta na message na man hene on na bedwa for ba so na fananansi from oni kuro no wo no. Ye obeka bia ni hwi beka. I'm saying Nkoranza mpuntu no me da wase. Yen say da ase bebre opani ne odi awde ba ye e wo ha enom. Okay. All right. Ye bre no kurenti ye okay, yemfa we ntwato na yemfa nsi. Good morning. Good morning. Me ba cha odi ni ba bia kasafi. Ba cha e femi yima me kasafi Dr. Man. Bra yima ma yenti o. Hello, bra yima be gina ye kakra. Hello. All right. Unfortunately, we feel honum ti yemfa ensi nana fa wa no si na yenso na yemfa bibi man emetwa so. Mate me de ma no si no. Obi enu a osore ekosi dan na se assembly ka se me ma wonsi obetimi asi. Adea ba ko a wo se de tu yetim. Assembly wo tumi pa. Dizo wonsi obi se we engineer wo assembly a wonye ni paketwa. Obi ya physical planning officer wonye ni paketwa. Right. Obi nso ye urban road oyi a onye ni paketwa. Na so sa ye mpanimfo nyina no. Hwan na ama wono mo kwan ma wodwuma wodi woni ni sede ese. Wo frɛ pani a wono wa assembly wona, obɛkyerɛ wo pani a wo kuroma wabu mmara so a waka a wonti enti wonkɔ katemam ni de. Ba to emu da ho de. Na so okɔ kuro business assembly ye hwe wo hene fama kɔ business e kure mu to. Mo a mo ye mpanimfo okure mu no, anka wo sɛ mo ma mmara no ye adwuma no. Mo na mo twi fa mmara no so. Edi tumi ehunu physical planning officer no nti ono na emeji hu ni mo nti me de asem no eye bebuo na mebu mo mfa kwa adwendwen mu yo ye da sipi brother ma yenwie na yempon na abibi man metro so yes said ye na nana be ka no serious pa minim papa bi a okokrom asase edansie ne ho ne yamenti no wadi akiri sa ama ne kaa wo fie no krumofo na kwakọ shika no or town and country planning ayibia na we nyina say eti kurum no be so ya ade de boa o ya ade nye wo de patapa ne ma ejensa ase ese ne ma no oka na ntimo ko se ne ka on the obe na fam de but the me kan se dachi esunsun san so ne ba ya na de ha me wade on say time or how ne beba no ahode ne wa wo de ko se ka na sa ahode ni wa de be rectify enu nti na wo ya ade anu ahwe ye se bone mpanimfo si nsuma nti yamwo mpanimfo na wodi animu nsese nipa so obe de ya sebe asem bie no ede se kan na ede etwa ye de asem ye di kakra ka beti apenepo masibre na eyi ena me nana de ya me na me yukrura mrkache undi makruma me yi na waba yi niama bebrebe na wo ye no uhu akra na ye ofe US ana ye ofe edusi ye be ye wodi ni bi na ye saade a wo se de bia ne ye wo mpene pacho saade de ye kanu ye mpanifo no responsibility technocrats no ba ye kruma no so no ye mo na adwuma no mo ye no muntimi nyom nye ne ye na ye ya na ade na be wa ye medase wade ayeye no na ye wa na wa ye adanse tiawa na ye mpon Sompa FM na de medi twato ni so obi beje ade no me de no ana megina so ko obi beje akonya na se owo ho akonya se wo si stores ana se dan bi si baabi na wo kohye na baabi anipa ni ade no that be the assembly ba you don't have to give the permit eni so go ahead sa assembly nana sa assembly baabi a memete da mi ko fie me nam kwan hu e na ka o se double no maye but ya mfa part bi anto ho anipa no be fa so ka ne be fa me ho hwim enti brother bi wo me nche na me ka se ada ke ya de wosin ono ne kwan so ano onam no e na me si na I road no mo ye no baby anipa be fa so e wo he o se ne nam finfin wo no I was like finfin ne light post asisi na homa wo so no e ho na nipa nam na nipa ne nam finfin
na ka afiri aka afiri obi ni makwanhia de betimi di aba enti se ye ya de a ya nka se ye nhwe ne yie na anye wa ebeye wo nua bi me da ase papa partner all right there was for hanu na ye dey see yebetumi akobi eno nti ena ya wada no pa bia ye de dwumadi a ya to din se abibiman ebrewo yesua de bebre ye hye dwumadi ase yesua de bebre efa eye abibiman eho na abibiman a ye kan no ye kwan a wani beba wo ho so enema bi a wususu se enya akwanya betima bedana akwanya ama wo enema bi a wususu se wo de ye bibia enye ye no ebeba bedane bibi e de ama wo nti ya tie abibiman dwumadi ya wada no pa bia ewo eye Sompa 90.7 na onkwa mentie ka kire obi na ono so nka kire obi na ontie bi baabi awo no afidie na wo a biemu kese dendema obi antie bi sanse nimdia na ewo mu no esese wo ene yen ne obi a etie bi na yetumi akoye nim ye ne saa ebetumi aboa ye ade nyina mu nti anopai abibiman ebre aso na ene ye ba be kasa afa adesua bi a adesua no mu no ye hwe animu se or say poor health leads to poverty. Poor health leads to poverty. Eye brofo ye bechirim ede amount sesia enti ma afidie no na ha na tie yen. Ala Construction Limited for other Roma ene ye de adesuan ene nkomodie ebro. Baabi awo bia kai se obehwe ala for echi akwan
eba no adansie yebesi bia ma wo abrochire nyame ato nsam pese o si dan wo Ghana Nkoranza ha hwehwa ala fo achi akwane yensi mawo yedi misika sem bia anim bere a wo hia wo dan na obenya o pasase na atoso asase amanso bia ni ho o te Ghana ha wako college awie o pe bia your practicals obeko o ya baba o ya brantie o pese usua electricals o pese usua plumbing o pese usua say to ties o pese usua say ye biodigester nanse o bete na we aba na ye job training eye nanso metime ala ho adanse se ne de no ebe ma mfaso kese echen de aka nyina nti wada Roma bomode na hwe ala fo achi akwan Nkoranza krodam ha ya ye koye nim no me de wo number ne ade ebe tudwa na watimi afre wo mo ne wo adi nkita ho wo mo ne so yasena no pa bia na no pay Yerajima Johnson watena se do na so no ask God alone enterprise ono ne panya oda saa dwumade nyina ano Yewra yemwache ano pay mejo so Owoahene na anidie mu a wapomu nyankopo ahira me pa yeda nyame ase say na wotwe akwa apro ababeto ne ye kasafa poor health leads to poverty eye brofo ubekire mu san medawase bebre mechia tiefo nyina maybe Mike oton adro ode ne radio ato Sompa Mama Stone ni radio nipa bebre obia de ne radio ato Sompa omutie Sompa yeda enua ala se ne oba monitor pa obetie ni nyina say you can say poor health leads to poverty ne chere say apomdina enwie peye no 90.7 FM edi hiaba nti say wapomdina enwie peye na oni hia ene ebenso na ye topic yi ne ye kan say ye pese ye boa mabunu ma omutumi gina omana so na ebo omo ma omutim tumpon wo mo dada setene mu nti yebetimi abo obi ama ne kasa kire ama nipa na tumpon a na ye kwati apomdina na ye anya hwe na apomdina ya ade a se obeyiyo se ebehia wo mu fa kese egina so ezan se apom enkoyi a sika esenka ode bobra no ode behwe ho yare na bra wo yare no so untumi nya adwuma nti ebasa wanya adwuma so a unya sika aha nti apomdini ya ade bi a se oman a timamufo apomdini nwie peye no oman no ebedi hia yo nti no ene ye kasafa apomdin a enwie peye ede ohia ba eno ene ye kasafa yo and yen sha say ye kasa healthcare na basically die ho asem na ye ka ye kasa healthcare wo twi kasa mu no sania ubetumi ahwe wapomdin so yiye obobo ho ban a yare emma woso mpempi enti healthcare no niama ewom ni ewo se baby a wote o patema wote no obo ho ban se ntontom mwaboni niama funu emma mfa yare mra o sa niama edi yare bebra obia no obo ho ban firi ho wo nuane die mu aduane a wudi no hunu se aduane no ye aduane a emfa yare bia mra o eto da bia yankasa pa watermelon mu odi na okan watermelon de adronko a wakoto tin tomatoes mbosim onu animu se tin tomato tin na de sam ne yam ne de kalafra onu e kan na odi eno no nye healthcare ade bia obohunu se ebetumi akun ebetumi ama yare na ubedi bia no na enye proper healthcare na wonwene wapomdene ho obahwe na Robert tuntumi ana fufu ebi wode akata moso na wode adi tire so asere buya so na wa noa oba bedi poison kwa enti saa niama nyina se wantwen ho amfiri ho na wode wuramu a na ke se wonni proper healthcare won kwa ho ban because bra obasha se
wobɛhwɛ wadidie mu yie wobɛhwɛ baabi a wotie na wakrakra wo nneɛma sɛnea ɛbɛyɛ a yareɛ bi mmabɔwen na kyɛ sɛ wowɔ adwene a ɛda wotim sɛ ɛsɛ sɛ wohwɛ wo ho yie na yareɛ ama mmɔbɔ bebree ni saa hwɛ yie no dabi ani bi atim woka bebree na ɛde madwen aba so bi te rɔba yi sei koraa woka ho asɛm yi banku yɛ aduane a nnɛ Ghana ha yɛdi banku paa nipa bebree de rɔba kyekyere banku bɛpem ne nyinaa no nkurɔfoɔ da so de rɔba kyekyere banku ɛnɛ nnuane bebree a yɛtɔn na abɔnten kɔtɔ a yɛde rɔba ne kyekyere nti na kyerɛ sɛ yɛnnɔkora mpa sɛ nipa dodoɔ naa no yapɔmuden no yadwen hyɛ da nya mmaa so yadwen mmaa so because sɛnea woka rɔba asɛm obi a osi unim sɛ adeɛ hyehyehye banku hyehyehye ne yate agu rɔba mu na unim sɛ ebetuma aku deɛ na aka kakra because adeɛ sɛ nkurɔfoɔ yɛ saa ne ɔmo yɛ no nkurɔfoɔ yɛ paa ɔmo nim sɛ kwan foforɔ ni hɔ ba yɛwɔ kwan foforɔ ebetumi ayɛ ɛne sɛ bɔɔdeɛ wura bi ne yɛbɛboto no wote gu mu a na de ahyɛ na wode rɔba na ahyɛ mu na akata ho na bɔɔdeɛ wura na agye rɔba no a bɔɔdeɛ wura no koraa wode mo nhwɛ sɛ wode bɔɔdeɛ wura kyekyere aduane anaa arɔmo a de kyekyere aduane esi wo kakra a etu kɔmo no mu a na ama no different flavor yɛatwa saa nneɛma no nyinaa mu yɛde rɔba no nneɛma right enti adenti a nkurɔfoɔ bɛpem saa bere nkurɔfoɔ ani ni wɔ mo ho so ɛfa saa adeɛ no saa question yi wayɛ adeɛ paa ne ɛwɔ mu paa ne sɛ one yɛnim apɔmudene ho nimdeɛ na yɛnsua adeɛ a ɛkɔtia abibiman paa yɛ education make us education adesua nyɛ sɛ school dan mu a wakɔ ne ho education ne ka ho asɛm adesua yɛnsua deɛ enti sɛ yɛbɛsua deɛ hunu apɔmudene ho bambɔ ahorow ɛsɛ yɛnya yɛnsua ɛnde deɛ yɛnsua koraa ne ɛtɔ so mmienu ayɛ te sɛ yɛni brɛ ma yɛ ho na yɛnya brɛ ma yɛ apɔmudene nti yɛ apɔmudene ankasa no yɛni brɛ ma no right eti nieto so biom so ya na hu ade bi a eno no so ka ho ne emma yentumi nya ebre ma ye apomden meka se hu a tete no na ko doctor ase na doctor fo nurse fo ne doctor fo be si gwojo nipa amma suro bi ewo nipa timamufo ne nurse fo ne doctor fo ntem nti mesrɛ nurse fo ne doctor fo ne die ntesa ba sɛ ntesa kra no moma yɛmhwɛ kwan ɛbɛfa so ɛbɛyie fritmanfo etim me ko doctor wɔse na atwe sɛ ne me mmra mantimi ankonti sɛ me suro sɛ me konti anhwɛ a menkɔ wɔn sɛ me kwa ɛbɛdidi matem me kwa ɛbɛbisa bisa mensɛm nti nneɛma binom a na nurse fo ne doctor fo tete no na ɔmo yɛ no abɔ binom hu ama binom nya akokoduro sɛ ɔmo ne ɔmo behia right biem niama nipa timamufo nhyɛda nhwɛ ɔmo ayaresa hu sɛ ɔmo susu sɛ ɔmo niska ba ɔmo nim sɛ apomdine ne de ka kɛse ba enti sika kakra sɛ nka akotua nya ahoɔdene ɔkora sɛ sika he na amana ayɛ kɛseɛ na ɛduru baabi a ɛde ne kɔwo nti sikasɛm so ka ho ɛma nipa ntimi mfa n'ani nkɔ na apomden so na afei nipa bebree ayɛ confuse ha hia me paa apomden ho apomden ho nipa bebree ayɛ confuse confusion no ne de wɛn mo confusion ne sɛ kare no na ɔkɔ a abibidurofoɔ sɛ doctor duro nyɛ doctor duro for say abubuduro enye enso nye ne ama timamufo no bebre aye confused nti sɛsɛsia bi kura ho a ɔkɔ doctor na yɛhwɛ ne yare no a na yɛahwɛ so ama na duro na ni tim bene no yɔnko me kwa aduro kitu bi ne bɛde ma me nti afei na o lose interest because of communication na eni wɔ kasachira eni wɔ nti aduro yɛ ne ma ne so nti na ne bu afu aduro so nya de papa aduro nyi o nti ensese nka yetena se yare ansa na yanom aduro
na sa osare babie mu a sa abibi duro doctor for say yare we ye ne yetimi sa we for so say yare we mtoba so be kamede media me to for say esesenka ye kasa adwene no bom na ye hunu because obi akwakọ ye abibiduro wanya yaresa wo yare bi hu obi so akọ doctor wanya yaresa wo yare bi hu enti se ne what so ahwa wa hunu se abibiduro timasa na yare yen so o ka kire ne se enye na we so o ka kire we so enye a in fact a contradicting amatimamufo enya gidie wo saa nkrofo e bi mu because o kan bibidie hu asem a obeka ne bone o kan have we so a obeka ne bone nti hey no yade a ehia pa se yetimi esisudua na yema timamufo enya adwenfan se oh yare bi wo ha abibiduro betimi asa na dodo a bede mammo no ene ne ya na esese doctor ehunu mu bi ana se yare bi wo ha esese utim hunu yare kro ansa na wa manu aduro omo nka mom na omo ma etimamufo adwene nye omo fan ewo ho yo anope wa raise an issue bi a mejiri say how edema timamufo na wo ka say esuro nti yentumi misa question ene ade na bibi te say obi kura akọ doctor no eno ane say doctor no ne tena ase ofefe na ni ase kakra na doctor no ema na duro ontumi misa doctor no say doctor duro we ya ode ma me de na ye minti a wo ma me duro we bi kura yare en kura ye modi nchi ai ndu ono akura oyare no onim yade kura oyare eno ane say yama na duro onsan ntimi misa say aduro ya ode ama me ebe kome yade ne de na menu wiade ne besi akire side effect yentumi misa dabi eno ane say yakona doctor na akanti na yedi akire eno ane say na munti no ehuna wo ka ho asem no ye wo say yeyi ede firi ho ne ye be den ye firi ho okay hu no a me kan ni yie no ya na me kan say o how de enya ba ye no ndi say timi hwe anohyeto kwan ba ko a me misusu say ye betimi ayi hu binum ato ho afiri ho ne say enka doctors no omo se nurse fo bebri wo ho a omo nya adwuma kraaye nka doctor no omo design a system bi ma yen say health care closer to the doorstep mpacha what I say ye be ye different products say ebia wa opibia ye be register ye be ba ofie 2 weeks bia ye be ba ofie ba behwe mopomdene ana month bia ye be u register ye be ba ofie ba behwe wopomdene ho niama in fact say ye saa nhihye no a ye be hunu say saa nye sika nkoantira amanfo dodge hospital na mom akwadwero ka ho na hu no niama a ye kan ka ho ebe yo surprise say nipa binum betue sika ama nurse fo aba mu fie periodically monthly aba beteki enti ebe family nurse na family doctor yetimi create sa system no a nia eso bia na ya refer so bra hospital sa ebe ma apomdini ho nsunsanso no niama no akosoro pa yebenya positive result so doctors no betimi chase atu sa na mo no a okay nke ebe boa na wo ka say yensua apomden ho asem hwan ho na yese yesua firi yensua ana hwan na yese wo kire ye na wan kire ya ma yensua okay wo hwa adesua ne adehunu eno de ye wo fie ede ne edikan no se fie ne nka omotimi kire ye na apomdene ho asem deep school mu yesua na school mu yesua no ade ba ko a ewo ho a ya na nipa ese ye hye nso ne say information cannot change anything unless followed by understanding otie so obeti asem bi no ntimi ma won sesa gise otie ase nti asem bi a ye kan ne a ye kire no senti ase amamu a obi anu ne bedi be ye adwuma nti yebetumi asua ne fie yebetumi asua ne school mu apomdinfo betumi abodawuro akire yen asori yebetumi asua anemu na ni nyina nkamfu ano awo se edikanfo no so eda suban bi edi ma yetumi ehwe so esua mentorship nti saasem we a waka megiri se eye ade bi a ewo se
ɔman no nyinaa yɛ som me ma ho kwa me nkroma bad ma ne ho nsɛm ma kenkan ne amate yɛse na brɛ so na oyusu bibi te sɛ information van campaign ehemade akye na obeti bi amukrom na ye kan Nkoranza man ye mamwache asɛm sei na aba yebetumi ayebe those days bia na radio na media no ni ho kese ene nyame ado na media na ba ma ukọ sebe ekuro bia mu a at least district bia mu wanya radio na TV station obenya baako ewo ho enso I say yenyusu sanema we nyina no emfa modawuro no mfa encheche ntino ebeye pa se yebehya se yenyusu sanema we ede aye nchechere ama ye nyina ye ho but na wo ka confusion a temamufo no yaye efa abibidro ne eye abrofudro ye nka ne sa abibidro ne abrofudro na sa confusion no eno na ma binom eye self medication ana na eno no self medication bo bi abrabo mu a how be na de bre no ade a ehu ba ko pa e wo se nurse ana doctor beka anhwe nipa ntimi engine ni because ni entra e kasa anhwe nipa engine o ma na nka agi wo mu di kese pa ye doctors and nurses ni agi wo mu di pa ba obi ka kire obi se abibiduro ye die enya nipa nso konom ya esa na yare nti emma nipa na dwena ye na kakra wo no nti niema bi wo ha esese yen a ye ni bibiduro mu ni ye ni doctor mu no doctor adisua mu no ye yetimi ka amenim sa afoforo betie in fact a very dangerous pa say wo yare na watena ase ya say miti yeme ya na akakoto pala na wawe pala senka nurse fo akirikire mu a painkiller painkiller kire say wote ya obi wo unipadua mu ba bi a na wanom pala na adwodwoa no na se uti yo ya nyetie ni yo ya nipadua na ma onka ye se bibi koso wo nipadua mu a enye nti o ma onka ye nti ese hwehwe ebia na yamtim bia na bibi ni aye nti nyetire ni ye yo ya hene ye the course no o doctor betimi a kire wo ye asene se wo ankasa obobo tim na akoto aduro because obi bibi hu no ona ode mpompo aduro ne ye so saa ode kodinsini mu odinsini hwe no ana o se da bi yenye mpompo no eye abo ndi ye wo mpompo ne ye wo abo nti se wo te ho na o se ode mpompo duro be ya abo a mpompo duro timi mpae abo nti na kire se obi a wo nimdie wo yare no ho no ono ne ese se o ma ne hwe na ohunu yare no ansana mo ahwe kwan ambefa so ambesia no nti ye wo yare bi no mo ha between the ma bibiduro yo so na aduro a ode ma na nye saa yare no enu ntra ye kan se doctor for ene bibifo no ka bomu a nka beboa no because doctor no betimi a diagnose ehunu yare koro ohunu yare koro a ebia dinsini nso nya te yare hedi a obetimi asa ba se saa afo mienu yi omonka bomu ni a oye dinsiduro no oni ade a ode check hwe se yare be ni ngi se omo a makodere mu wa kere no ne hwe yare no a obetimi ahunu enti saa afo mienu timi ka bomu a nka obetimi aboa ye pass na se we ye condemn ne yonko na we so ye condemn ne yonko ene ne de how eba ama afoforo enya gidie ema omo a binuma ye confuse enti bi wo a me mpe bibiduro me kai se papa bi na ono oye practitioner oye doctor a owo we adwuma a oye adwuma doctor pa na onya prostate no kwasem pa ne se ese ekwe in operation nti na aka 3 weeks 1 month 3 weeks na ese in operation ni obi be recommend aduro bi kire no just one rub akope tutu papa so na nipa convince neire so ono ma no ono ma ebeboa no oni me wura akro alugum tugum that's are be friend was your friend alugum tugum ye dey friend say friend apre ne yebo kakraka so wo ho just ni wura nko a ono ma no afa papa ono ne ahase a odwonso yi njunso na ba fe ne wanya interest wo mu ono ya edu
1 month no na ense say ye no operation no ono a eno ya eno ano no bi ba sadua bi si obi fie enso yakakọ na operation ama na awu nti say obi kan say enye no kra I don't understand say enye no kra dia yen nyankopon amwaye adentra obo say awura no maye niam a obo nyina obo maye nti it is true say nyame abobinu mu a yetimi de sayare na mo de sua asese yehunu yi ene ye the most important thing mpaja what you say nti niaye kan nyina no omo abo media sane maye madwene say omo abo nurse for and doctor for yan no say manjin tum say bibiduro ye sane abo ma no because binum kra wo mu a omo fa ho kogibinom they knows it nti adentra mo nyina mo nka mom because abibiduro nso etoda bia omo kwan ba ko omo de yefa so a enye dodo a ode be mo wano men onu nim hwie dodo bia o de abibiduro de bobi nom it's true ba yare bia o sa no ye was side effect wo yare aduro a wo no men ho ye wo nsunsanso oboni a e wo aduro bi no ho mbaje what ase nti eno no eni ntra self medication enye se wa ufiri upem koto aduro no bitimi kabom atowe me call baby be me kotina na me hwe na me say na say nura ni paper so to yi nyina obobodin me tisa na ne na ote ko yan ka che no say nura obobodin nyina ye painkiller na upeni nyina bi wo konom ni nyina to ansa na o se me pe we man mu ye mienu o se da bi ni obobodin nyina ye painkiller on self medication no e de how kese e no kra e ba be ma kidney problem but nima nipa no nim ne ka yen kan ma ni hunu ye ne wenye nti no saa ano mienu no wonji weni no nti emma ye ka nipa no entimi ntonitim nka se nipa hunu say ye very dangerous bro yini o de watermelon man na watermelon o test hwe say by 100 years time o dia ebenya problem a onya 100 years but onni what does it o hunu poison kitwa bia wo mu a onni wo be de wo bi kwe be se be check ye na moa no omo bo spray no a omo twetwe mu nua no a ya poison kakra wo omo ko omo reject omo mpe ba ye de ye chese ye mfa ho kra right enene ma ye hunu se ye yanti bibi ase until kosi se ye beti ase ne ye benya nia ye ginidi aka kire ye no ye nti ase nti eno no sa no ye de na ye betumi aye na ye ne ye kire se watermelon wo kan aye ye de ne aye nima ne se hai se omo ton na bonten a wato bi wo de duru fi a dia wo betumi aye kese wo hwan so be hohoro ho na wadi uni bibi a wo de test ye hunu se poison wo man na poison nim nti yenye den na yensu mfiri hanom nko ye nim nia nka mesre pa ye ya betumi aboa ne se doctor for omani abibi mind abibi drofo no enkamom na omo nkasa nkyere so omo mienu nyina kambom na omo nkasa kyere ya enkoye daawere se bebe de ne ye de ne ye omo nyina kambom mini mind bi no okọ Methodist na o shaase nkromu St. Teresa's papa no na oka saa bibidro doctor for no bom ene omo ye nkyere birim kura omo ye nkyere na nsu eto na omo kosere Methodist asondan mu kwahye na akomfo bi no mu ma fe na amanfo adwala ze be de akomfo agogu asondan mu onu enti na oye pa e friend Mr. Kumi na oye saa nkyere no nti saa nkrofo mienu no sore ebegina FM aka kire se uyese a emmo onipadua a afa ye beji adi because we yen condemn no yonko omo nyina so e kafa apomde no ho asem nti ye betimi agye wo ma di sene se omo mu betete na we ye kanade nanso ni nyina so ye hunu se we timboa ye we su timboa ye na eyire saa mu mane mbaja wati ase ye ne saa nka ebeboa ye pa abusuafo bibi man dwumade na waso egusu na ye yawada no pa bia no ye fa adesua ba konto ho edi ho nkomo ma wani ba wo no so wo niema bi ho enne no ne aye kasa fa ho ne se apomudin a enwie peye no ede ohia ba na no yebra kyerkyere mu se ne enti a etene saa no ene se obehwe na waboa na wadi niema nyina so pepepe san se wa ma wapomudin anhia wa
wo dwetre sɛ den a wobɛkɔ akɔto no nyina agu ayaresabea ya ɛnhyɛ da ɛmmoa wo nti ɛnkyɛ yɛbɛbia ahoma no na ado nso adwenkyerɛ ba alaala construction for na ɛboa yɛ no wopɛ sɛ wosua electrical tile toɔ o plumber adwuma biodigester ne nyinaa ɔmbɛtumi de aboa wo forms no ade bɛkɔ akɔtwerɛ wo din no ebi wɔ ɛkyɛ Fabia Dero Sompa ha ba obenya bi na je we dwura Asta FM ɛwɔ Techiman Anapua ɛwɔ Kenya ase na ɔmo main office no so wɔ Nation Junction hɔ a ɔmo nkrabata baako ɛne Fabia FM de animhwɛ yɛsan yɛ POP ho adwuma yɛyɛ general construction yɛsi dan ton yɛ bitma top plot amount buy digester yɛyɛ bi carpenter adwuma yɛyɛ bi painting yɛyɛ bi for adwuma bra na yɛmmoa wo frɛ alaala construction limited or my office number ni 0540 379 381. Alala no ankasa personal number 0246 702 306. Na wone no entu anamon kita hodie kwan so na benya saa nneɛma yi ebi. Obani yansa imra na yenhwe sadia wo kase confusion abai. Yese wade aye na ye wa na waye. Se obi betime anya apomden papa dodo na gina ono ankasa ne so o hwa individuals ankora no ya fire pomden sem serious kra o de me nkyere wade ba ko Sompa FM ye nyina e ka ho kare na nsama ne hye se ye maye mantemu enye neat this time sama nhye yenti no okwa obi ajaja no afi aduane a esisi yedi bre asidi ni aduane sukura asidi no ni nyina no enhyeda enhaye kra aduane no kra kwakoto na anwani ani a otim ka se na aduane a nwa krokro ani nti look at it afi ye nko check up ne ekan yo nyesa meti ya mekan na media ma yi me ho afirimu ye nko check up ai say ye nhunu somfa so nta na mekan say bi kura be ka say na menyare de a me hospital akoye de nti wo de ye nhwe nipa ne ye kan say so ka o ha ko change oil o ha ko say omunye maintenance ma no what I say o kwa ye mie boat binum ne niam ma no nti say ka wo tim kura wo ye sa ne ma no a nipa dua no nti bu mie mu kakra nka enye nso ye ntumi nye nti eye futuo ma ye nyina me a mete ha bi nso me ka ho na ade bi sukura ho yakọ hospital a yakwakoye check up no check up ayekoye no so mo kire se hyase tuanamon we a bisa se yakọ bakra ye yana what I say ya fe bedura ye free na ye different thing nti was say ya sorry ni ye me ni baye ho so ni ye hyase tu anamon ahoro bi no because say wonyare a o your defo o yare a afi na waba be handicap because a handicap ana che say gise obi ni betimi aboa wo ontumi mmoa wo 90.7 na bibi te say wo kan didi asem say berekura didi efie beberekura ye ni menu wo ho say aduane a bedekura bi nsida kakra baako say ye di say anopanti e beti say wia ono wakambanku anopa obedi mpampa wia wo ba todokono anwumre ne ya kambanku asiwo ho na ye ni sa ne ma ne nyina be ba sa ne ma ne nyina so ye ade a ye yanka bebo ama ya pomden no atumi akọ ade ba ko a ye ma ya dwen so nko so exercise nso exercise no nia ama ya dwene nko exercise so no say bibiri ya dwene yam say wokọ afum okodo o nanti is enough but niama binim ho a ade a emmen yen ebeben yen wi a ye take it difficult e just say check akran nti na no me ka kire we Holland base so on fan advert mra na ye momma no na o gym wo on fa advert mra nti mayire no ne ma boni din de o de ye ka nti so oti a bi so eti a on kan kire no say me say de ye ka e ba beje o gym niama no nyina wo ha nka ye betumi ahyase aye bi a ebe bene
sugar no ne salt no na afi cholesterol na ewo nipa mu no ebe nane eno eba sa ebe ma omu aye hare na wa ye active kotodwe no mini na nke betimi abo nti very very good pa nti die na ma healthy people productive chain wo mu a omu enye healthy. Okay, a very good question. So oko krobiso na ye wo mrantie bia 5,000 ni wo ho na mu 3,000 mentally sicker mfaso ni bezo bede da ho ye wo mrantie bi ni wo wa to ho a ontimi nya adwuma bia na adwuma bia onye no wanhwe abaka so ya kwadwiro owo psychiatric problem adwum ka owo adwum ka o haw enti se nipa ne wa adwum ka haw no obeside na wa ya adwuma sa edan so obedidi nti ubo hunu se nipa ketua bi a ombeye mkwakodo a na ombeye adwuma no omuska ne mo be chedi na wonni apomdine onye stronger wontim nya adwuma na wontim nya adwuma so a edan a obedidi na ene se obedidi nyina so obesra to aduro nti sika kakra nka obenya no odi beto aduro odi nyina be kwa akoto aduro odi beto aduro na odi ato aduane adi nti abasa sika paade na ninya ayedene nti emma se uni apomdina emma obeye hiani nti won pese obeye hiani a ese wo hwe wapomdina ho iye na ohun se Nyankopɔn se no si bo ade no ehu pa ba yan hyedan kan kire ni nti na yeni hu adage ni nti no emma yehunu ahunta sama ewo mu ne se wo ya akraketo a obeya yare sa na ye ma waduro na ya ye wo stage bi wa oduro a wonyare stage a wonyare enzyme say wo mu ne hormones no abeye strong enti enkyira say wonyare o we are resistant to so many things, right? But say niama eboa uma yiwe free yare ahoro mu no saa niama no se o nomo chemicals binumo nro binumo anse se onomo a na e wiki no ebe wiki no ba sapre no esan se Nyankopɔn de niama bi ahye mu a ahodere bi wo mu nti wadwene ye se wo de yare na wonyare nye se tumi bi no wo saa ne Nyankopɔn ye no se saa mabunu bre no ese otimi de ye adwuma boa nkokora eti wonya tra mabunu no a se onum anuro bi o se onye ye bi o na nipadua no ahase ekofem na ekofem eti ewo se ye nyina ye hye ne nso se wo ye babunu na wanhwe ye na de nuro bi no mu yo na yare be kan wa ha ho because Nyankopɔn mbɔ se babunu esese owu wo mabunu bremu omranti bremu ensese owu omranti bremu ensese yare bɔ ma yare kun because niam ewo mu a nka ma wa hode na utimi di kama ye niam nyina kama ubetimi atena se a akɔ akiri ansana yare beba aba saa yare nkra ye honamre ne beba ba wo man kyerɛ nsa ye nim ne sa nti ya adwene ye nse me kra de mini doctor card nti obi timi kam ayet se ode hoho no nse obibi ne ono ayo a ama doctor wonko bi me ka kyerɛ saa ne Nyankopɔn ye no se doctor card no wo stage bi wo ho a onyare but wo betimi ahwehwehwehwe wapom nti sa brantie bi sha se okɔ cheke ni ye na so ye kama o ya ye exercise kakra ka ho yesi a wo bon se wo bɔkɔ saa ontua bill bia na side effect ayenom aduro ayenom a enya side effect bia so nya bi ba kɔ hwɛ mrantie bi wo obeye adwuma bia agye so we pala mienu miensa agye so koto brufi no wawe no se wo sa te bia mu a na onkwan na opeso twa so right sika betima to apomuden in reality no so wan hwɛ wo ho yi a sika ntimi nto ye apondimi wo ho a obi beka say 50-50 sika betima to da bi sika ntimi nto ye se ukun ho wie akonom tramo a bubu apetasia wiwi a afi ope apomdin na wabisa mse sika betimi ato sika ntimi nto because unya dru stage bi a enye money biem enye sika biem nti apomdin de egina wo so a ne boafu but wan hwe ni ya ne bo betimi asara ba abaye tina ede amount nti se ye pese ye bɔ moden na ye ma eye yapomuden because na ye kasa se apomuden wie pɛ ye ne do hia ba ti ye mpese be hia ye na de na ɛwɔ sɛ ye hye ne nso kɛse pa fa yapomuden ho
na yɛma yɛni kum ho ansa na yɛma afrɛfo abam ne edi kan a mepɛ sɛ atiefo nyinaa te na ɔmo te ase ne sɛ ne edi kan no yɛnhyɛ ase misebisa nsɛm mfa apɔmuden ho nsɛm yɛnhyɛ ase misa nti bon sɛ yɛbisabisa a obi te fie media mempɛ kwadu media mempɛ abrɔbɛ media carrot mempɛ meningi beans ho menye se mempɛ no eku nipa bebree baja wata ase bisa na hunu niema pa ɛwɔ saade no mu nti ye frɛ be deficiency right deficiency kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ nka green uramono unya bi di na nuro binum wom na unya saa nuro no ma nipadua no nsaka unni nti nipadua no nya saade no ɛde ɔhaw ɛbraw nti tete no na yɛ wɔ yare bi fɛ no kɔhyiakɔ yɛ ma akra ba nkyɛ pesie nom ne fufuo di ntempa no a nkware no so bibi yɛ nhyɛ da nim nti akra no di nsa no a na like niema binom na ama no yare a fɛ no kɔhyiakɔ nti saa kɔhyiakɔ yɛ ni hoi still a no yɛ wɔ bibi a yɛ fɛ no deficiency a ɛnyɛ kɔhyiakɔ na wɔde bɛbraw nti yɛ wɔ sɛ yɛ hunu nuane bia ne dwuma a ɛsɛ ɔyɛ nti nyankopɔn bɔ adeɛ no ɔde nuane bi ma yɛ season bi dura wobon se na pɛ aba pɛ ba na ya ho ana kwadu numa ba ho ana brobe na ba se at least we take binim kakra se yekɔ conference binim a na omoma ya aduane a na ma dwene ba mo se nipa ekuye hu anopan se pan no ne tin kura na ode be mo a ode salad green no ne niam binim ka ho awia omo bibia odi saa niema no tetetem bia no ne ya green we no a ebe boa ma some nutritional we no odi ni nyina bi keka ho balanced diet no ma wonu se nia udi no ene se ebe hia se efie bia ebenya nutritionist ewo hu se untimi nya na se bia o fa na mana tena wo fie da bia kora te se de na wo ka se yenko ayaresa bia rarai ubetimi ada asore na wakọ ayaresabia okwa aso open nutrition for man ya ben jojo na wabisa wo mo se omo jojo de nutrition kura wa kana brofo nipa eso se wo kan ka metimi akọ na papa kan kura kana brofo na mse ne me kwa akọ wana ka nutrition ni nutrition be chechere aduane di no nti no bia nka wo sore na wokọ na waka tenso mehwe memfi amadi ba bia manyina duri aduane ben na esese medi sen na madidi se ese ye wonim senka omo ne ka nesefo ne ka kire yen ne yenya kokoduro batena se ka kire se wo ba mansuro ho a nka yeso ye kwa ye nsuro ho na se ne wo kani kokoduro St. Teresa's ana health center room ben wo ko akwako bisa sa asem ye ana nipa potin ben wo ko bisa no nipa timamufo no aye so weyo ye suro ye ho ye mpese bi kwa ko jojo ye mbacho wati ase nti ne se ne nka wo kan bembe charge ye na month bia nipa bi emra ye fie na obe lecha ye kakra omon charge ye wo de omon charge ye month bi betua na oba be lecha me about food niama nuane esemidi ni bambo eseme bom ho na wa test me ye na ye ntua wo hunu se omo create this platform na nipa betua ho kati na ebasa asoso a pomde ne ho nimde ebe kwa chirichiri bebre yo opani ubeji wa home we wo ha na yada alala construction limited for ase opese usi dan wo abrochire nyame ato nsem afa usika bra alala construction no nsi dan emma opese usua plumber bibia edan ko bia si awie afi na pese oye pop na kone number bia obetu usika agu fa kwa alala construction hona ye moa ye bia ahoma na atom na waba so aba bebisa question no bi nkomo aye die yese ene apomudin a enwie peye no edohia ba ti wo pese wo ye odefo a ma wapomudin ehia 0598 994 994 994 ofre na waba bebisa question ene wonte ase dia ususu se ye ya ebema yenye ehiafo opese oye sikania ensese wo ma wapomuden ye basa because wo ma wapomuden wo ye obi ata ya yara ehiaw kakra to nsem pe wo de bekwa yare sabia
yade wo ho na se woni ahoden a ontumi nkoye adwuma na abeda ho yi wo so yare obi e ko ontumi nko bi ebehia wo kakra na ekita wo no de beto aduro anhwe aduane ko ntim fa nto bi na wadi enti na pomuden a enwie peye no ede ohia ba die na wasua afiri nkomo yi mu ene anopei 0598 994994 0598 994994 na afe waba enkomo no so ebi. Hello, good morning. 90.7 FM. Nyame adom ya ho ye papa udin ni baby akasa fi. Kada so fane kase. Chiamia miuda. Madi nyina mi business advisor. Ago. Batala la na kase. Yeda se pani me ntio. Na mo program we de tell you because now they won't sell. The program dem kan sell we san ke ko TV so. Mo hera mo ne boss nkasara into one among. Yeda se. And say yes 5 nyina we ka say bia yes 4 na pese ko TV so nyesa. Adibi wa na nationwide we say ko TV so no bibia fu bi. Ana say mo nyere sa akra na mo befa mo station so nyina say ba say mo fa bi man say sen ko bia to pete. Right. Danko bia to fa no bia nya futu kese pa efi. Yo. Opani ya ready say apo mude eya dia ehia papa if you say Sompa ubegyina cha ejina pomudin so ubetimi anyeska abobra akwani mu a ejina pomudin so if you say unia pomudin utinya hwe epiji bata so da na ye ready say na mo ka doctor for asem doctor ni enya kokoduro enchiro yade a oyare if you say onim say wo chiro say tabe uye funkeka na ode be ma me kwaje hu adura na papa je hu aduru okay usisi na ode be je hu adura na say that's oko david bi ko si that's a doctor ho na unya sa problem na obeshia problem enti a doctor fo ni akoduro so betinya ka se ma me yade a ode be ide yade we ne ha nti aduro say na me de be ma ana ma me wonti bia se bisa question da be o mu ni sa akoduro okay ye ready be say opereka si obi seven na yire any more or the local doctor na sub doctor need to operation na da se power na so ma na o bibi na tiaka mi asunya ma hia bi da etimi kanipa ne yam e ba ni pare timi de fa ba bia wuti anya na yiwu o wo be ko o me no operation o be yi sa de no why de benya wo sa ko do doctor na ko court ana se doctor ne wo na twa manso sebe ye wo man bia sebe obi ye bone a emre ni no obi ye bone a emre ni no na mbom se doctor no be o ka kire se maame ya de se na de abanti je ho aduro to na ya de foforo ba na se o de famra kwan se na se na dwuma be hwere na se ne ho pikire na o ye bia o betri ya hwe ne yi yeda se pomudin de beta me be wie be se obi bia hwe na pomudin na pomudin ya de a ehia papa wo ya se trem o pe ni wo de ya me enye nyame yeda se bebre ne so de ade ba 0598994994 0598994994. Good morning. All right. 0598994994. Oba ne ye kasafa ya pomuden wo ye se apomuden anwie pe ya ebehia wo. Enti se ompese ebehia wa na wahwe wa pomuden ene mu nsem eye 0598994994 na wabo Europani obi anya ma ye nto ye mfa di twato mra bi aba ye de behye matoa so na yakoye nim yo masam nyina ne se adea yetimi sua ho adea ebebo yan kasa mama yenya be bibia se eto de bia asorofo kare na omoye at this time they so atikakra open follow bia omotumi ekasafa apobudire ho ma manfo nyakware ebisebisa nsem se oko obifia o ahode no oko ni fi o ahode ne ba o kwesi bia oko ni fi obebisa ba o officer o ntimbisa. Good morning. Sompa FM. Hello, good morning. All right. Went to me and you know opening better was my ntinka yemmie niema mu kakrama timamufo ma yenya ho kwan se ne be ye betime bisebisa nsem binum na eno ye betime bisebisa nsem binum na atumi aboa ya ama
yɛn so yɛnya kokoduro kakra wɔ apɔmuden ho because ama apɔmuden nneɛma no ho ɛne nneɛma binom nti no ama apɔmuden nsɛm no nkɔs nipa ni ho nimdeɛ papa right na nipa so empɛ ho nimdeɛ because yɛ wasɛm bisa bi wɔ a wokɔ bisa wo hunu ne wokɔ bisa no ɔda de sese aduane a yɛkan balance diet ana wokan nti sai ɛne ne mɛneɛ wobɛbisa bi onim because ɔsɔre no pa kwakoto banku adi awia bi anopa koko awia nya banku anwumre aba bedi fufuo nti balance diet no ɛne ne ɛwɔ mbaje wate ase nti saa ne ma we nyina no sɛ yɛn so ɔman no a meka so ɔman no a the nation afei krono a yɛwom asɔre a yɛwom ɛne abusua a yɛwom no yɛn nyinaa yɛka yɛn ho bom sɛ ɛsɛ sɛ yɛtimi ma saa disua no kɔ a yɛbɛtimi ayɛ bibi kakra afa ho right yɛbɛtimi ayɛ bibi kakra afa ho abusuafo saa bere de obi ama yi ɔbɛni yɛmfa ensi anamenim ne a wobɛka ɛwɔ ha because anhwɛ nɛ na wɔtwe yɛntumi mma nɛ na wɔtwe na yɛsi bronya no mu yɛbɛkɔ bronya break no nti ma ebia we bɛyɛ program no ne yɛtwatoɔ a yɛbɛkɔ bronya na ansa na yɛsan ba yɛde aba bewie afe no nti na bia next week deɛ yɛntumi mfa bibiman ɛmma sanse by that time yɛwɔ break no mu nti ɛnɛ yɛwie dwumadie no nyinaa no wohwɛ baabi a yɛhyɛ aseɛ firi yɛ baabi a yɛde aba bɛduru yɛ a wobɛtumi aka yɛ kakra ma yɛde abɔ no tɔfa sima bɛyɛ mmienu mmiɛnsa ne yɛde asɔre Owoahene mɛtumi aka kakra na masɛm a mɛka no sɛ nea yɛbɛba bɛtena ha aka no nyɛ te a wobɛte no ne bɛma asɛm na wie pɛyɛ na yɔ a wode bɛyɔ adwuma ɛsiane sɛ yɛn botae ne sɛ wobɛtie asɛm yi ama atumi asesa wabrabɔ obiara so pɛ sɛ ɔkɔ n'anim kakra nipa biara pɛ sɛ ɔkɔ n'anim kakra nti mepɛ sɛ Sompa tiefo a motie program yi mo ba bɛyɛ sononko ɛwɔ mo masetena mu ɛnam saa program yi so yɛ di kare yɛ kyerɛ kwan abafa so ɔbɛhwɛ afoforo adwuma yɛ kyerɛ sɛ ne yɛbɛyɛ a wobɛtumi ɛde ɔdɔ atena ase na aboa ma asetena akɔyi ama wo yɛ kyerɛ nkamamu a ɛwɔ wiase a ho hia paa ɛyɛ ne Nyankopɔn koraa hyehyɛ no ɔkaka ho a ɔno so practice yɛ afei yɛ kyerɛ ɔma dwumadi a ɔma timi yɛ na nneɛma pa a obɛtumi anya free ɔma mu yɛasua nneɛma ahorow bebree na nneɛma a yɛsuasua yɛ no nyinaa ɛso yɛ nea ɛbɛtumi aboa yɛ ama yɛn sɛ yɛka sɛ yɛhyɛ aseɛ de ayɛ adwuma a ɛbɛtumi aboa yɛn ama yɛasetena asesa sɛ obi antie saa nneɛma a atwam yi pass wine ne bi a nnɛ yɛkyɛ ne sɛ onya nidasoɔ sɛ afi ebesim no ɔno yɛ woni radio a ɔntɔ bi na ɔnkyim to Sompa na ɔmfa super glue nso na afi daa ɔntie Sompa na obenya nepa afiri mu esan sɛ Sompa ɛma akatuapa meda atiefo nyinaa ase Yankopɔn nhyira mo bebree nyame nhyira wo nso no onimdi a wo de abɔ afɔde ama Nkoranza man abɛpem sabre adehye na ɛnɛ ha ɛne yɛde dwumadie no ebesi ɛmframa a ɛbɔ nyinaa kyerɛ sɛ yɛwura bronya no mu a no bronya kai sɛ udidi abɛma obi nso adidi bronya yɛ akyɛdeɛ onyame ɛde ne dɔba no bɛkyɛ ewiase nti anyansafo no brɛ engine no kɔ hɔ no wɔsɛ me de ani gye a ɛbɛyɛ wiase nyinaa deɛ ɛna ɛbrɛ mu enti no mpakyɛw pii ɛwɔ sɛ wo nso bronya wo kyɛ na wo kyɛ adeɛ nti sɛ wodidi a na wakai okunani bi na wode bibia ahyɛ animu kama nti bronya nso no hɛ na wanidi na wanyare ndi ya na wahwɛ wadidie ɛne ubi bia eye so mpakyɛ deɛ no mpakyɛw pii number no ɛyɛ 0598 559802 0598 559802 wode usika kakra usidi du usidi aduono usidi ahasa usidi aduonum wode ne nyina eto so kakra tietia boto a na yenhwe yakunafo e wo ne fe so ene na wotwe
yakunafo ye chemade anopa sabre de na adagye eni hakra na ye che yakunafo ade ye beda obi bia ase titru mu a mo ne yatena abepem sabre systematic ye MCR adwuma no de emaye ne ene anopai ena minuan nyina bae brother Philip Uram na nabake fa adanse ewura mu sanso ena ewura apam ewura mu the maestro the sports the ebrewo sanso na okoye front desk na ye hade ye bibia bom abawa ne nua no na edom no so ye wo front desk no wo so ye adwuma no hwe ye chikama bra ye wo edan mu a ye adwuma no wo so hwe ye chikama nyame nhyira obi bia na ene your birthday Elder Tachi Isaac dodona freno Osofo Ike ene your birthday nyame nhyira na o birthday emfa nema pa emra awurade ma wontre abotoye mu asem awurade ma ade ebeye nhyira mra wakwan mu awurade moa na de wodo nsa beka bia nya nhyira awurade miebie new opportunities akwan foforo emfa ma Ike eye nipa sononko na de buo mu onima kwada onim panyine ohia obi a obu sononko de ma no awurade nya wuye o birthday nti na oma bibia enye kama emfa emma makanisa mawie no na ene abusuafo aha ena anopai mede dwumadie no AC mo amunua bema Owoahene Acheampong ena meda wase na Ike birthday no committee na plan birthday no omo nyina nso aye krado omo hwe in charge of event ne party ne ekeka ho ne nyina aye adanse eba ono na oye organization nyina ma Ike birthday no party na abaso ntino party no ebeye bola ntino ya fa ho